tu akwa ene wankasa bo ho abaso efiri se wo fiti bibia ase na wo je bibi so ye wo bi wo ho de nsa hye de damri fam onye na adwene se ope bibia yo ye wo bi wo a ensem kanko a wo bra wo bi afiti bibia ase no wo tu ne nan ede ekro no a wo bi ahunu se botaye sinipa asomasi eso no sabre no babia na ni da no ehwa no ka kɔ no na omanfo astati ebu na bam eno na me ka cho na nwumre se botaye bi esi wani so no emani pamu wa bam tokoso na kokɔ wanim eyo bi botaye so obesi abrosaye o enunti se watumi akɔ plan no kra sa abrosai na wo sia ena nwumre masem ameka cho nyina se wankasa bo ho abaso obi so beka kira wo se si etwa nka agu ane yansi dan eye kasa ye firi baako anya komienu enunti so watwa nka nagu na asase no so ada so pradada no atu foundation kura no a eye anamon na watuo no bo ho abaso na shew hu kran se abrosa na wo pese wusie no se na wo sika wo boaboa no esan se wo botaye kase esi wani so no sika no nya ne basa Sompa FM enoti maame wo botaye ene die ena anwumre se woni botaye wo die si wani so a ena anwumre mansama me ka chon se sika ne kura wa tesa tentehu ebekɔ nemom se wo botaye se wo ba no wa wie JHS na wo de ne ko SSS ana SHS na wa konto asoso ku wa bra wo ba ni nimade a enye bete se wunya sika wo be ne basa efiri se wo po ba no edaache wo botaya ene se wo be invest e wo banim na daache bi ono so atumi ababa behwe wo botaya be na ekura wo na anwumre waya wadwene se u betu kwai akwantuo ene obotaya se wo bekɔ no akɔfa yedi aba eno nti no anamo ene watuo se watimi aboaboa sika no empo aye passport no ena anwumre mia mese hye hu nkuran waya ade eno nti eduru baabi na se passport no edawo demu a ebeduru baabi no ebekɔ baabi aba no na visa no bom wo ko anim bo ho abaso apoto kasa asem o kan ya na ye meden say or say don't wait until you reach your goal to become proud of yourself. Be proud of every step you take. Eno ti anamo bia ubetu ewa braboni jinasie bia wasie ho no ena nwumre bo ho abaso ema obi bia nkeka nsem bi emfa nkeka wa bi emekekam wa anamo bia apese wutuo ifirisen komobo ne se brapa asemo ameka chiro ne no enu ntino abrabo bia wopese wo bo na wo buabu sika no na eduru babi amanfo eba ho bosiabo na obese wo botaye no meka chiro so pa agyae mo wani nkode wo ye ne ho na dachi bi eno na benya mfaso de afiri mu entwen ema obotaye no emeduru ho ana emamwie ansan wa bo ho abaso every step you make e was say uhunu say why ade ifiri ba ko ne akomienu dia na chesa abrabo no ye mfiti prekope empo yese e wa abrabom emoja beba eno ti ba bibia woduro bia no unya nurudie na entwen ense obotaye bebam ansan wa bo ho abaso anamo bia obetu bia no odofo na nwumre mi hye wunkuran se pa bia opese opem kɔ no ubedu na se duru a ubeduru no ni nyina so efiri wa se ye dan na wusi a odofo wunwie ya utumi fa osika enko gro be damase o se ye suku na wo hwa e wo se wo hwe se wo ma no nyina ba hwe wo mo na empo se won ware na wo bo osika no wo hunu oba so no bia hwe se obekọ akoye ne ho ade kama emma wo bim na adama fa sika akoye me gro me damase enu nti no entwen se ginasie bia wasie no se ye papa nko ano entwen nwie ansa na wo ankasa no wabɔ ho abaso
Entwem obi mabo wankasa wabaso na mmom wankasa ubo ho abaso a ebehye wunkunan ama wapem akọwanim na obekọ akọwie na ebekọ na wie pa eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo pokwa bena bla menchia Jennifer ewo odene ho kwadaso oye nurse ni ewo nurse theater ai asafo boachi Jennifer wo hweme mechia papa na meda wasiso ai so awaso ye koye eyi a boye nkwan kama nyamishira wo se nyankopon so ede wa babiri kan ye ho echira ma mente wonka echiri fie amente wonka amchia nana 1 ewo enkransa ai nana 1 baby ewu ama wo nyankopon so enhira wo ye boye ho abaso baby abla bonde wakokoduru no unye nwu ya na wabo ho abaso mo bia mo wabaso cause obi enti mo wabaso ko de osa wasa no o chiare pa because o tawo tietie e kase obi amor yonko abaso wa ebi bobo ne de kama ebi so be chiare de cause bi wo hono mo a na o tawo bi enti wa kasa bon wabaso o ya babo na otemia bon wabaso wotima ha dan kane no na wuti ko onana enase ene wotima nyeska ha da to fom ato fridge ato gas ya wunya nkuku onchensi bi no aduane di bon ho abaso ne ko wanim entwensan me obia me bu abomfia anase omeka che osabla bono yehuri ko yehuri nkwa enko bebia ma nye eye steps kane no hwe wotibia ene obobre ene asebi atade bia na sopa na hwe atade na entimi enkowo na chiwo sebi produce Brazil kwa na unyes kanto bi ene ye kan Brazil odi more than 20 different bo ho abaso kwa na kokọ no en kakra empre hu nkotu mampomnika na o mampomnika no ntimi nkọ ebi se woni nan wo ya nantate sami wo su kotu ukohuri gata empre hu bo ho abaso ba bi enyankopon do ba beduro eye pressing nkuko fom na hye no sineto so na eno ani ade a ebetimi amwa ko wonim se wo ka se obi hye coat nti wo ba se wo hye coat a ade wo betwe akọ akiri anade wo betra ba bia eni kwase ka wokọ so bi da kam na nam fom na wo se chinchini a afọ nko na wieye wo ba se wo da kam a emwa wo etimi mi bo mi ho abaso nyankopon ba bia nyankopon ba beduro mi bo mo abaso mi ko me kwara minim se meduru sei ebrebi eyi edife adwuma mi ebetra fie ensase da bifam ye kwa enko ye be ma breyi papa mi ma breyi papa me tu kwa kakra kantuma kuma kunsia so na ne nyina so fo so me ko bia na me dem me ko bia de kura ye yi me kura ntem kura bia be won ya Asem Mpe na me kacho enti senyamia da wuruma senyamie nkuyen nyamia seyen na senyamidia ba bedrum pempenso sei ne yeni ekute ye fie ekin etimi ekoda yempa eso yeni ekute ekin etimi statika edeko yeni etimi tuyo botom yisika odi fo pombo mi ho abaso odi asere me bo mi ho abaso because me ma bre ye pa enyasem ketwa me se me hwe ma bra boto dem ya egudam ya no a de ota no beka sa oboa ba de onim de obesintas no wosu because me ma bre ye edumle bi krofo so me start se ka me bokro no ta mo mfa kontumba ye no 2011 ni man kuyi me shedam 2011 2012 2013 14 15 16 ne ma fa homa akofa fan se mi kumi ho I will tell you the fact si nyamia da uruma o se mu ye ho baso dia odi fo bokombo mu ho baso because nyamia yi bia ma me ba precious kitwa around be
3 years to 4 years and obey PS wo me hwe bananim and am di jaye until me do me ma no then asetane nkoyie te me yese ba bia duro de ma me nko na me wu ana me yire enye sika me so mfa so de ye yie sa na me ma satam tesra so eti se na wo kasa asem de a odi fo po me ba me hwaba so because ba bia na me da ba bia kanyankopon ni me ko a eja yesi monsafo na se efia beifo etwe wo san etru bi na niema nkoye etru bi nipa dwen ye basa etru bi ne nipa da techem etru bi ne nipa da prison ada ya ti nipa ye ko yentimi nko yentimi ntina edi adwen ye mfanto ye ho so se ne Kristo adawruma ya mokro no ye niewu ne yetima fo so wa ye dwuma te ne nfefre na no di fo pokobra party me kom fie ebie me first gate kwa wura mu a bra nyakopon sha o de message na ba na me nka ne bebre nim se wodo da ko de ebesi ama ye kire ye bobre ne ye dibre enanya mi wo ye bi me tiafidi wo sunyina me kase madwon so gumse wona mo bi wona mo ba won tase ana wadwon so edume bi na sabin producer wonya obi kura dwon so kakra de guja de tar from rim na wo yi no your friends say abroad te boa me na etimia aye adwuma enso ne nipa nya nipa wu nipa yira banyankopon da wona ba bi o de kekaye amane hunu akontuo mu ye omuni ati wo ye adwuma kwaji wo lances kura no na ye de kadia ne de abato so because say fata wo ye job braki wo nipa dua no ye job braki ema nipa white enu kura no timi kun be 6 months enti se nyame ya de ne kobra bo mitimi tisika kokrom eto force atade se me to so di asha eto force mpobo se me de sha ofosuo nyame wa ye bia mame enti wo so empire wo ho na opire wo ho a obesie chiri enhwire steps ba ko nkosi 20 wonam bebu da bia okontimi nko nyangotere ne ko ne kakra no onyankopon de obetwa ne bo ho abaso nyambe hyira wo oyo yi amen. Okay, omna Samuel. Ovoju enjetef woni afefo bebe ne nam na wan sa ovoju ewiase no me mo din ade asiba be kana obi da nwa me na makama asem musu kan de na body o asem ka obi abodi anti de me kan na ba chem no nya de o ja di ko shama ka wo de o pa so bo ho ba so nti mo ho ba so twa so na ke di nkomo o shama wo kan obi abam na so nti mbem because you onim nam na fa de na bo na ze mi asiba ka wo tena o se o se wo hu bi da asa na wotra ko na wabro ye yetra kwase abre esu nyame de yeko voje tisan de wo kan ya kuti aboba obi amfa ho Sompa FM yan koko yanim sabe ofojo de obi ape bia na obi aye obejo tu kan na ko no modwon so na ko no modwon so obejo tan na no mo supa no mo supa o mami usu mi enye program na de na wo program na ka wo de na mi de na beka ade na wo de na mi de obeka ye wo anu sei ye program jado wo ye program ka wo de untim jem na menka and your family emetu ofoju yenye program so no why be yeti omno ne kura floor odifo omno wo floor mesra omno yanko ye bre no ofoju ewiase no so de balefo do obi nim no obi nim anya de obi wo na obi se enebi na de wo kan abrabo no e wo kwa obi afa so bona bra ene ye tufo ama nipa bia wo tie wo betima nunu no ho no esre ba de nunu ho so wo ntimi nunu ho na wa wonsre nti ye enwa no wabre aya de ko no modwen so nyina na de wo nyina ne se owo so abrabo no se wo ka se wo tie obi ano de obi ye de wo ntimi nya hwe e wo wiase na de wo nyina ne se esese usinkete e wa brabo be fi se nye so easy se nipa wo chan wiase na wo chan manatu
na abambuo de bia me kasa asem we se wo hwe abrofo so mo bobo na de obelusu kura no na ne supporters e dey e bom nsem ma wo Ghana abambuo ya no aduane ye de koda e bibia ade bi obi starting se wo ye bia no wo ye den obehia challenges e wo abrabom oh we na obeti maye wonim se obi ka kire me se broni akola afrudua ana wo fasika de ebepira na ne ma metoa no wo hwe no because kan ni twa na next time on onko ho omo di sua no ma enu ti na ya at times no aha na wo behwe na wo bia so ne yirim ana se obi na wo obo na bra ne bate wo abrofo life na different from yen abrofo mpa bambuo ade bia wo beye bia na ekoyie bia no anya wo nkwa na ekoyie ma e support wo bia do ti ko tu kwa abroche first e wo Germany mem no nte Dutch okoy obefa ni nwa bi koy Ghana so obi ya ade na obo na baso a etese crazy e sofo ma na etre but Ghana de ye ya ade no a e koso no obi bu abem na ni nyina gina se wo nipa na wo ya ade no obesi nkete se enche mo obi mu abem e wo mo se obetuma fa futuo afiri obi wo ba me ofo so me to nya futuo bi ana ede obi ka che ma mefa e wo kwan bi so eno de ana abrabo no so no madika kase sabe wa na wo bo ana wo issue box na wonim baby ade na we no me de mia me nwia ka yadu ba ya faton ka yadu se wotie nipa bi anu a ke bia baby okwohye ye ko ye dadwume na no me call ho na me hwesa am sike ne ye den na hai wotimba to as me tie nipa bi anu a kene enso sinkete se me tie nipa bi anu ampa nipa bi starting good and akwowie ya momo nipa bi starting bad akwowie ya mo obi nso starting good but emu nsem no ene de na akwowie bone ade a nipa wo wiase pa sese nipa hu ne se ade a se bu ka mo jagu na de abo bra na de akwa bibia no de obi am wabaso o kwa bi so ofo so me determination nyaane se ye wo no ma bebre ho no ma na no Saturday nkrofo bi omu wajapade pa yakoka net yagu mo so anya no na sisi amemete amewe o mewe rasa mafa me nyankopon na mafa ne yie mempe mu afini nkeka wa menkotwe mu mpena nemo mesu me nyame a na mesu me nyame se wurade eno ne mempa ebo sese yo because me nyina yie eteme me determination no eno no me da me mpa ebo ne se wurade ma me nso mu yie because me so ma wurade mu yie a hwan ene betima ede ade matiko aka fom ade ani pa ese o hwehwe ne wo wiase so afa wurade pa dia efini nkeka wo de yiwu firim me mempa ebo nyina no me tu kwan ya fine me tu kwan ya fine me will be a fine me ni be a fine emom ade a me will be watching me a ebe hye me pa se nipa watima fa wurade yie a che me awurade me una na mani bere no en confirm a ye to enya asem keto e ka ye bo obi kobo TV ade a chinya ne yi ni si abonten of awurade a kaza no mawi etime de me ade a me ye obi emtimi mu mabam se me se mafa mawurade na mafa ne yie eti se me afa ne ne se wo ka entimi mu mabam ko nyankopon na jaji nipa e wo kon e bi so etimi de mpese me kan nyina ne se obi bo no nwum se woni obi cha ade na ofa awurade ayedai san kwa na edai ene ne nkwoche ene na me de hia me de me mai no yes I wasensisa wasisi san kwa na ne nkwoche na say when they can vanity and they say no ma we no and they are watching we vanity and carry you for you fm I don't know but adia me obi watching me she me pass me hu obi a say be what so na awurade mu yie because Jesus Christ wan fa na ho gro kwa so okay it better say obi a wo tie yen ena nadwi ade ese se wo ye ne sampa bibia bi wo bi na mum fo awurade yie na fo awurade yie a adie bia no abronsa mafidie bia no a yesuma edai ebeyi wuda ofoso mafansi abrotia ofoso ma menchia yetiefo ne yahwefo yadofo nyina ya anwumre omuti Asem Mpe Nipa dwumadie na bo ho abaso
ampa ofo be ma se wo hwe enipa se wo pe obi a wo do ne pa eye wan kasa wo ho eno nti na trust sam na kan ye wo Matthew 22 verse 39 no was say love your neighbor as yourself do yonko ete se wo ho na che se enipa nkasa no said the open se wo ya da se bia no was say yet said the obeya ma wo de a na eno esi sudua ahye mo kena kire se enipa bia wo do ho esene wo bia so no kunu te ya se me de be do me kunu pa na na ye bo asiama ba bia wo bia me chia no me do me kunu pa o de ma ye ntena abrosa no so na abrosa ne kasa bia edwiri obi a be pere ne nkwa eno kire se obi a edo ne ho ne nipadua na nkasa echen obi a wone ne te anasa ne bakora ne mata ne makomako ena se woye na anasa sen bi ba to ye nchen bi ba anasa akwanhia bi ba obaye na adwen se ode ne ho ekwa akogye ewa abla ne ba no na ebia nka akwanhia na ekoto no enipa bia edo ne ho esene onipa bia na ansa na obi ebedo afoforo no na ono ankasa do ne ho no eno nti na fo so ansa na obi be pia bonte ye bo asiama pia bonte se ye migina hwehwe ma wo se ma hye me ntoma me kaba na me srete kama me di me bibia ya me ho comment no ena de me ho aye fe me bɔ ma baso e wo ahwehwem enti me pia na so ka se wo to ba bi wo ma baso a me anka to already na no ma hye me ho de ma hye me ho nkuran ma bɔ me ho abaso ansa na me benti no wa asem se de obeka no se obeka ne senyo enye me gima sem ba bi na ofo so abrabɔ na ye bɔ no obi a wo ba bi a wo fre obi a wo ne bre ya wa bre obi a wo na ma ne hunu ene na senua ya wasoa e wa bre boy mu a ye be pie mu na me de da bia ya na me ka se asedanka osoro nyankopon pempenso a wo de ya bedri to da bia ya na ya ka se ma wo re mfi nyankopon a oyi wo free wo ha no ama na emu enwo ho ho wo de wanya ho na so no to da bia ye de de mo nyama nyankopon no ne de abasobode ne bi ma ye ho ankasa fa ho ye dey go so fa ho ye dey o free go so na wo be fam a kofa eyi ye friend sa yom so ansa na watie se fa ho ye dey na na boache dan kwa kokodru for ne ne ba hema na agema opambo fa ho ye dey hene ne hema ne konwasofo ne nyina na chamfo mo mechia wonom na ofo so be ma na ye friend sen breaks the dan a ye damu pumpunu baako na nyankopon aye adomo afo so na wahi ye ne ade ya fam wo fa ho de LJHS primary wa fam JHS ama ya sa beto aso kumase a nyame adomo nkakra ya to aso enne mabra bi wi ase amete enti sa mete ya na me bɔ ma baso na oba comfort sabi na say wani mu wachi ahome ka wo to dem nam de menwuma si so wo dem na me sa ena sa me ya wani wachi ahome ka wo onam ba bia ni job mesra wo ya mama ma baso mi ni ma sa kakrawate akwada makode nam galamsa ase abre kwa achi ma bepo makobo bi mato mu akwa ayi lemu ye jikwan no so lemu utra kwa me danso na wo kwa ayi a ye friend se ba bi enso ne wona akwada na mo akwa kotoba yire pen makwane na mo yesire makototo ba yire pen me ba na masafa me bi de egu so mabele mi wiase ai tenkuna ekuromfa ho ye dai na chese me sumi kokoo na nsu obome na nkra na ewo kwan mi soro nkra na me diminika na me ni mi kokoo nyina ye hwegu forade utimi konam kokoo ase na chese wo se owo bi nam ba bia so owo de ba bia udwane akono na se wo nso na owo ne nam mabre mi wiase nti no ofo so ye nya ndru ba bia enkofo bi de ye de mu kan na so no ba bia ya kasa ya bedru no ye boye ho abaso because you mo no mu sha ase nyina ena apem so ai gemu ayafa ene ahokyere mu ayafa eni mi ayafa mu me kai say ye wi sukuu foforo yi o test school of journalism and communication studies na me ni akwaso agye wa akwade Mr. Ntribo si akwan ya ono wo Texas ya editor wo ka say ye nko free FM nko ye adwuma nko ka news na sa atam indomie yetimi di indomie sa afi na indomie afono ye na me ni akwaso agye wa akwade we hwe we yanim na we ya hwe we yanim ento for so say ye hwe ne ma ya fam wa abrabom na ye hwe kwansidi atoto ye wa abrabom na sa nyankopon ama ya nka teche
ya ye kwoto mu na nkakra ye frateche mu ani aba besi pete mu ye firi pete mu ye kwa ani asa ye den akwa akwoti ato amere mu ye firi amere ni mu abehunsi asa akosi kwantempo so ye si abubro kosuade ebeye ense da ye de ahoden ye nim de kakra nyankopon de ama ye de nkete sie e de afo aboso de asie mu se ensuo mo awie mo ye beko akwo ye nim enti ba bia ye dru no se wo bia mo ya baso a ye bebo ye ho abaso ya ade akoso ye wa akode me oni ha me ka bia ma no me nua akoso ye wa akode ya ade papa enti ye ka kire obi ase se wo te ho a ye abo ho abaso ba bia wodu so onim se wo ya de papa enya kro no sem enya adwama amosem se bia wa yire ho apem akọ anim wo ayeme masemu wa apem akọ anim wo masemu ese de bitimi fa ma apọ mituam ni kapa o break ni wa mi katuo na wutu no mu e wo masemu anase me masemu amso enya no na ye ka eno ye over the bar ye ka blabo pa ye ka blabo etimi di mpuntu oba enipa setene mu ye me bo me ho aba so se nyankopɔ ada mo yima fra techema menne yetimi kasa e kan nsɛm a abawo mu e de kyerɛ afoforo e ma wɔnom so de bɔ wɔnom bra enti niema emmoa brabɔ eya brabɔ ntwense kyerɛ utimi hu sɛ sa wo de kɔ wani motoa mu akɔ a ebetimi de wakɔ akɔto asanya anase amane bi mu no yɛsɔ twe ho firi ho bɔ brabɔ ebetimi aboa ama kan kɔ aba wa brabom na bi nso atete asan afoforo na etimi aboa mo so de no enka kora timi abamu nti no wo ho a ntwen so obi mebo abaso bo ho abaso ba bia wakọ akodru bia na wa blabom no pem ko wanim e ma ho enya wo tena bia na say wo last stop the sky is your limit you move forward akodum pempe so apese odrofo so medase okay anoti ananwumre ye ka kiro se entwen enkonkoduru ma ho how ma ho nto ansa no abo ho abaso efise anamona watu no eye muda ho ente hu behia so bebo wankasa ho abaso 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello Osei ye Osei ye ayere ahiri lele Jetia twa kachika Aba ye ewo ta ti original Nigeria ti de contract papa to finance do oye ni si na ni ya trustee ko ko no ni re oba policy o mu hu de no yo Osei Aboagye Oforisuo Aba pinche so pele di fo ni de so ba sha o ko twi so ko sem se emo bi mo abemo ye kuta onen na wo ye no yire ho ye ade ba fa ni mi se ade ni ya de papa kwa dia oba obu oba ni bre because the dia wadru no se bi brother se yo bi ani ni te kan kwa so jaye de mi se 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 de mi kan ye ke de bi se so pa o ye di no be pe ji kiri ben so ni bi ya wo ye se ade ba dia o bi bo ma mi cho he yire ate ni wa ya papa e da se okay hello Oforisuo beme yey me tun grana frem kwaizo sompa also sompa de Sompa papa Sompa na papa one na one de baja kan sompa papa wajan mate me ba me ho aba se me de Sompa papa ba no maji atu okay ndi so na Oforisuo be ma na de ba ho aba okay na ene me ba me ho aba tutu ne me ba ho aba so sa bebre na ne ti kan se Oforisuo be ma se ni pa bebre pre after program na bi se wonyam obi se na wa beto akire obi afa be wanya no nyanya mu da okay na me no me bo mu aba so se bi tio Sompa da me free bia me nyam nia me bo me anka fuma ba so se da me ya no me nyam okay ne to si diem me shajuma se almost be 8 months ni na me adum aduma ni mu atre me to mpabo ni kefere nyama bebiri na me adum ni mu atre bebiri ndumi ankasa so obi amoma ba so kra trumpet no ta ko de na kan so obi amoma ba so trumpet no aye den no ankasa wabo okay and then me pop trumpet am an kan zaman ni na ha te na one
ya me bom ho abaso me da sepa. Okay, hello. Hello. Udin baby afrefre. Hello. Hello. Baby afrefre Udin. Ni frefre e bon. Your friend saying? E friend me ma. Ima yeti o. Okay. Maybe na me bom abaso djumadi a mo ji se eda. Oya di na konshira. Ena me san edusa muru na sem me sisi di akwa akushi. Oh, kawakuma to yem wate. Kawakuma muru asem de kawakuma to yem. Na sankyerene na no dene. Okay. De etumi ye no edoso. Pa. Okay. Ena asama mo no gusu amokan so e No, okay, not just one akra boy abaso. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me pacho be frefre kuchiga. No, okay. Mo fre me kuya hadi. Enso me bom mo abo so me hebe bia. Me o dia so na buka. Me hebe bia e de jua. Me so me bona ba me mo abaso. Me nka mo yaw. Na namrantie ne mantembo na metie. Le fotu sema within my ignorant si force abedu na no. Me diso abedu se me so me bom ho abaso. Abaya se me so me nya me 3 bed no sa me ko. Si nya me shira mo pa mo fotu sema. Okay. Hello. Tojo. Yay. Ajuma dase. Miguel Don Ken, come out of the shop taxi runabout. G runabout. Who's your upper epidemic? I'm going to engineer care to gas over and stew Sabas. No, okay. What you? You didn't be on your flip. Just okay. Oh, yeah, you know, yeah. Thank you for uncle. Young people who could have been into tower, into that care, do know all Maka. They do baby. Not to say a sign and sign a lady. Jakwa, who for a sound like your damn lady. Now, so lady say near to me to be. Let to be my and my do on my back. I will be to me Friday. So, oh, Sandy, I got done out by a Bessia. I'm just moving with Bessiana. I'm not that I'm not going to be. One mama basu kwa mi a me ba me wa basu. Ti. No, okay. Hello. Udin baby afrefre. Hello. Udin baby afrefre. Makatazi asona. Yenti opanipa. Sompa FM. Ya famina. Me bo omwata mo abaso. Ane dia ode tu jano. Okay. Ya o kanu na me kwaso. Say mi penye riasi na no she ne kra baso ben no benya. Ne ya ode tu jano dia na insha on come on abrain. Amen. Hello. Hello over. Udin baby afrefre. Anabo wine asantu be kwai. Asantu fe ya ta tambe mai. Manu ki ala nko je ma ti na over. Asema wakan die e Asem pa o. Ka bebi e ufri. E ba ye no e hu ya for over. Ye ablade ya wa ba ble pa ba ni ya wa ablade no fa ya dem gitu. Ina me bo so di bu di bre yo hene. We assembly mind, we presenter, we mampenia. Ka bebi e ufri ba ye. En say tin kunu no na ese. Ka bebi e ufri ba yo hene ka bebi e ufri ba ye. We assembly mind ka bebi e ufri ba ye. Nipa na ma be ye wo hene, nipa na be we assembly mind. Ti o manfo ne be ye baboa. We are say nipa ka bebi e ufri ba ye baboa pa. That's it. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre Udin. Me pacho me di ya fa me ka sa Facebook close. Aba pa yiti o. Me pacho we di me di abaso bona. De ne ba ya abaso. Kompensera de dia bedri ni penyi na akra na enya ni sei. E na do ne ne hu mo bro no dia bedri sei. Me pacho ma se ba ko se e amonyom no. Ni tri dia pile pacho me ba be ma ba ko pe pam. Ti pacho ya mo ma na wai. O min tri bia pie no.
Ai, me baba ma o one half mo ba na bibia ye no. Enwom no manya ne tie se nkoda no pe. Na omitri na wapie no ne omitri gro. Sompa. Sompa Asem Mpe Nipa ne pie. But ya bu be say edwe de na ti amomo ma no why. Yo, omitri je pie. Sompa dia sambebo. Sompa. God dia sambebo. Everyday nyankopon. Ozo omitri bia pie no na ne ba na ni je ho. Hello. Ori Hello, good evening. Ajo. Hello. Hello. Yeah, good evening. Majo Sopa Nipa. Yeah, good. Muna Ukraine me kasa fre Akuma. O kasa fre Akuma, okay, yetio. Yeah, na ba sa me be samba program school. Braso, eso na agina na Akuma na wo fan. Na ba sa kwanza south. Akuma. Enkranza haya ju. Babre. Okay, yetio. Yeah. Na ba sa kwanza south. Yetio Akuma. Me brother na me so me pese me ba su. Papa, ugina so utie TV no dia emmoa. Kan wo de kasa ye bete. Me se program na me ba so ma hu se ne mo ya mo program so ko na me pese me e. Me pese me so me bu wura mu bi. Eso na ugina papa. Yetio. Akuma yetio. Me se me bomba baso na se ne program. Jo. Yaje atum. Abaso body de ye. Ye ya akura ya boy ho abaso dada. Hello. Udi baby afrefre. Bampa cho me fresh buaka. The friend first. Anti first yetio. Bampa cho ma fremo sa minyamo. Enen wanya ye. Nyankopon onhia mo pa. Na meti ase. Nyankopon onhia mo pa. Na me ma ne ba ko ye friend ma Grace. Waso wono ni TV ncho ni radio no try wonyamo. Ono pa na connect ma me su ti ne mo program no. Unya ye TV no. Ono ni TV nti no radio so ncho ya ntini ma. Wo fa he? No Ebu akwa ya. Me pa chai. Mu chichim to so ye. Me pa chai yo. Mo program amodi abai so na de. Afutu amodi abai de mu ode pa. No. Me kai be ana me free me de ana bedru na. Mani so de me wo. Okay. So me to de bi se ana mto ko ana me ya ho na me se ni su. Kre me ti su ba me tie mo program se ya. Na masanya ya chiche. Nti yankopon nsira mo pa ni mo fiti amode mai. Yankopon nsira mo pa. Okay. Na ahani ya duo freno enyina ebesie. Modofo yenko na feedback egu ya proso no. O manfo dodo no a bebrenu a na yehwo. Bebrenu a na yehwo. Eno nti no sabri no feedback ya ewo ho no. Chief producer Mfa Ntudwa de yayo I was say ye ankra ye boy ho amba so no na ye de ebe tudwa no kama panipa yentio na say me da say wa mama konya ne Mfa feedback Ntudwa na ya na manfo ta bisa esisen feedback ni twi no asem a mo kan na esisen no ne ye de brem na me sa fa sa konya we so sa de aseda abo abaso sa futu we a wo de baaye no bo ho abaso no obi kura be catch say happy yourself wan ka say do ba bia giwani obi nye den enye wani ma ne kwaso na na say wo kai ababa wa bi a ode na asem be dan ya o se na woni be ma bi na wo ho na be ma ne toto nam ebegu ni fridge mu wa kai me kai ba na edru ba bi no wo ka say o mampania be di akiri ba wumi ade niema bi ba o kra niema bi nti wo ji lady ni sika say wo de kofa niema na yeden abre no sa home use niema TV ne na sefui no ba no so ko high store dan mo wakai sa
yedi tu dwane nipa me bebe frame a ba bia be ma na dwane akwakote no e ho no asem bre man kra ni di nkomo so kai a me kai pa na asem ne ba asa no be ma no abusuafo se Mpedua sampanifo se ponkwa bodam a ni wura so ni wura de onye de omodam be ma na abusuafo ne oba na akwakotena se ahye se bosumi ya awie ye omode sika oba na de ma be ma ni nyina beba okay so hu nti na eno so de asi na tifo minim se mo kai sa asim ye a eno so na edu ba bia de ntra na feedback no enter ma show ne say nipa no ba be kana asem ono ana de ba be kan o be no obi afre no yanka se be make effort say de asebia de be ba wo se brank be yanka muntwa asem no so ene ade bet de sese de ba de tambia no de be ba na ye ka asem wi bi na nsen a ababa wa no de be da se sofo bi ma na kwantwere e ma ne ko se dro bi ma nka na wo de no e twen aba etwa beto form etwen bai o mo da se na sasem we amanfo ta bisa pa se sisen ni asia ne se ye frɛ sofo no de ahompopo aba yene ne tenase sofo na ba wote ye nka no wode adwobre wo ne bae wo se Sompa Asem Mpe Nipa abedwafo we de mesrɛ mu mani hu hantwo maba obo ne sofo ba ku bi nso na bae woni sofo ba ku bi na bae aka mbi sa akura ne kontokwa ba ko ka hono no ye sofo na yese Sompa nkomo so no asem bi si ho ne ba ha ema papa panimu no an oka ho no so ba de dwato a ene ade ba so far akwantwe sika no a oba no etua ni nyina oba ni sika ama no ama oba no ko hospital na wodie no aka ba no ye hwe se be kwa akoto de da be kwa akoto ko hospital ya no sika no de ba ema so far no che ready say sika no be den obetua sika no obetua yes hospital sika no bills beba na wodie no mefa se na furu no chematuo bi aba ho a labo ahodo nyina no obetua ni nyina beta kwantwe ni sika ne de wetua da akwanche sika de wetua de wode so mona samoansem anu wetua ama baba wana je na ade yes eno so so de asie no na amanfo bisa baba wa no ana onyem no pemfo na oba ye se na one be ma bi twempra na be ma no na waware ema obono ma ne yere kra ba afidie yi so oboko mukokun wa adwaye no ma me no kra so ye Mrs. fene dantusa ode ne dantusa kontokwa no sa dantusa sa ne ka no dantusa ne ye den dantusa se oba no onhye bibia dantusa pietu naked dantusa ode ne dantusa pie chese won hwehwe but say opimfo anafu aba pa no won hwehwe kra no ahwe no kra hu hwe because bibi akohye no ho a Matia akasai ya home so na ye ko computer so dwe dibra ye ba ne ato so odofo upe bebi a obekwa ye di fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bibere so chinchini a omunya yare sa ena de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru te the junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won waso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomodi aso be free telephone number si e 0266 593330 and 0244017556 eni ji se me say omo ye free health screening okwa o be check pedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahunto fi Sompa FM 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye sɛ 21st clinic nko a wɔn de abibiduro ɛna ɛbɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wotumi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Okay, yɛn nyinaa yɛ tie Sompa deɛ a ɔmanfoɔ se ɔtie Sompa Asem Mpe Nipa yɛmahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ nyinaa kɔ aba biem ɛba de asanteman agye atum de Ghana man agye atum Sompa Asem Mpe Nipa no feedback ɛne ɛno gusu a yɛde ɛbrɛw no kantankanka na asɛm a manu gusu a meka saa ɔpemfoɔ no a wɔde baayɛ sɛ bɛrima no a wɔne ne tie no wɔdwodwo no wɔbɔ no ne adeɛ de no bɛrima no yere nso so baa ɔbaayɛ no no nso so ɛbɛka na asɛm ma ɛkɔyɛ yie kakra na mmerɛ no kɔ ɛma yɛtu hyɛ na ade kyenyɛ na asɛm na wieɛ ne sɛ ɔpemfoɔ no ne nua bɛrima frɛ sɛ asɛm ne yɛntwa so ɔfirifiri aburokyire yes ɔpemfoɔ no ɔde asɛm ne baayɛ no ne nua bɛrima no ɛka sɛ asɛm ne yɛnyɛ de yɛn fancy hɔ a na mpɛn yes saa na mpɛnfoɔ ka asɛm deɛ wɔne wo kɔ sɛ masan yɛnyɛ n'akyi ɛne adeɛ no a mehu biribi san sɛ ɔpemfoɔ ne kora no anaa bɛrima no yere ne nsɛm a ɔbɛkaeɛ no na wotumu sɛ meeting kɔɔ so no na ɔpemfoɔ no ankasa duru baabi a wobɛdi fɔ wɔni fɔ ɔbɛrima no anim na mmom no nsɛm ne adeɛ a ɔkeka kyerɛ ne kora no menka no sɛ ɔbaa warefoɔ no obi a wokɔ akɔgye ne kunu no anaasɛ ne kunu ne wo nyemu a wo keka nsɛm bi kyerɛ no sɛ bɛrima no magya na ma wo ɛna bɛrima no sɛ wase wɔso nya na ma no o okay wɔse me nya ma nne ne kyena yes yɛpɔn yɛ no bɛrima yɛ a na ɔmo kɔ ne ho ntɔkwa yi yɛne yɛpɔn yɛ mesifo na bɛrima no bɛfa ne yere na ɔba akyire no akɔ yeah na ɔbɛfa no akɔ ɛwɔ fam hɔ so ɔno ɔso ɔyɛ mrs o na ɔbɛfa no akɔ wɔso ɔyɛ mrs nti adwobrɛ o ɔbaa no tena kaa no mu no ɛna ɔsɛ me ne me kunu kɔ yɛkɔ agya wo ɔn wɔka kyerɛ ɔpemfoɔ no sɛ bɛrima no abɛfa me ne kɔ akɔyɛ dɛ akɔda agya wo ba bɛrima nso ɔnyɛ very careful yes bɛrima na no ɔde ɔnyɛ very nti sɛ monte yɛnka bie mu a nyɛ yɛboa payɛ ɔbaa no ankasa ɔde n'asɛm baayɛ no ɔmo ama ɔmo nsa so ne adeɛ ɛna nea ɛtwa toɔ koraa yɛ ababaawa no yɛfrɛ no faate no asukɔle mampɔn paako so okay paako so ne nuanom kɔbo no ɔmo sɛ ɔmo de wahwie sudi agu n'anim no yes yɛhwɛ picture bi police station hɔ no ne nuanom nyinaa tu gu ne so bɔɔ no ɛma ne papa nua no so yɛ ne kasa deɛ ɔdi adeɛ no ana ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ada sɛ yɛ tin tomatoes bi sɛ color bi sudi bi ne yɛtu agu n'anim ɛno nso no ofo so nsɛm a ɛwɔ mu na ehu ɛkɔba sɛ ewura mu no asɛm ne kɔ court na ɛkɔ court no otimuafo no yɛ sɛ wɔn yɛnhwɛ ne yɛnka asɛm ti papa na odi ne papa na adeɛ no yɛfrɛ no no a wɔka so deɛ wɔlɔ ya ne ade no otimuafo no bisa no wɔso wankasa na mse yes ɔmo no ewiase sɛ mɛma mienu wɔ hɔ na ɔmo mɛma no epagya mo mfa nkyɛ me ɛbrem na sɛ de si ani a yɛde baako deɛ bɛkontron na kyerɛ sɛ bɛma bi wɔ no mu ɔde nkyɛn ne yɔnko deɛ nti sɛ mo de si ani yɛde baako deɛ bɛko ase nti papa no okohyia bɛma mu bɛma na wɔse wankasa nti wɔde asan wɔde akyɛw pama faate no a ne nuanom mo boro no na anim awerɛhosɛm a ne wɔ mu no sɛ faate no wɔn yɛ nuafoɔ mmienu pɛ ne nua no ɔyɛ ne dance ni na so odi adanse ma no adeɛ bɛkya mo makɔ court no na ne nua ne free mu ne dance ni no yɛ ne nua no wɔn yɛ mɛma mmienu wow bɛrima ne free mu ya ne nua bɛrima no nti na akɔyɛ sɛ ɔno ankasa hu ayɛ den abɔ no ɛne adeɛ na asɛm no a egusu a yɛka ho asɛm nti deɛ bɛtɔ fom biara no yɛmfa nkame atiefo na feedback asisɛe no deɛ de bɛsie nie yɛbɛba biara no so yɛbɛka ho asɛm na nameda ase okay yɛkɔ akɔyɛnim na yɛatoa yɛ dwumadie so na obi si feedback ɔmɛka se yɛka agya bio wei dabrɛ obi twɛn feedback bi meka feedback wei so wiase nyinaa nim feedback korɔ aberanteɛ moro
Omo come to omuyem. Imu osere. Se ka camera no to dem abosu obi anim aye sere wo dem a. Obi anim aye sere wo dem. 93.1 FM. Eno na ye feedback ya. This is 93.1 FM. Na ye wagidie kase wo krupo twedi ampo nyame mu. Eti de obeka bia ye mfa ho. Enu tino so amefo nyina di adanse se nyoma apia firi mu nyina ye kama. Ene ti abrante mo ro becha na nwumire na ye papa no so ye bekoso na ya danase adanase firi se wa ya de kese ama ye papa ose aseda ene abasobode se de na futu semba ye eno ti say ya ye kwan ya ye papa no tie ye no ye papa no so ye bebo na baso ni adanase kwan so nkoso kra emiri pese mu no ye bedanase ama wiase afa na nyina hu si ya kire ni so kama dankeba complex yakọ padu papa enom na yakọ padu papa anom dia na mekafo dankeba complex dia manna nwumire pachi number 2 na dank wo na dank ba ye no efie dumiensani omafo dodo no a na ebo dank abaso ama me ne wanse yade na obi ebenya so a odofo na yade wu eno ti dankeba complex say yade biada ama sabrei waye mobro na womafo eka ho nsem no yenko pachi number 2 eho na dankeba complex opetumi asaw yade anyojo yade stroke no eduru ba bia bi wo ha do to fam a ya na asefem ani wuye pa danke se sana me kan emfa entre wo bema untumi enwo ni nyina ne se wonkwamo ano ayemre danke se obeboa wo ewo sa kwan no so no atumi ato ma me bedin no ato papa bedin enam sa yade bia ye ko dankeba complex na yatumi akosa ye ho yade wo the dank pro care abaidwa so eno NSS yade no the dank antima s 3D madedia wo tu ase dank extra kono sasabro romanticism no na make no utu se aboba na onompi no emu ehyesew dank extra ebeboa pa dank fight okay eye kokwadro dru ba bia wo yemotim sa na vino no odefa fight okay no ebeboa na nyame adawroma kokono watumi atuase danka batoneke ye mojaduro to yanko ne ko danka so ye nyamojaduro no bi enonom a ebema ye redie na boma se tenkom efrise turu babia ebema sha atade ebe fa na wa boredie ma wo ba utu se kaba no watwa kire o nanso so no che na da kom na da nyoma bi so mane to redie so mane to honam so eno ti danka ba complex say ne mojaduro no danka ba tonic no eboa papa ya die bia da de kona so ya obetu atu ase no de amawo emfidi akase wo ho a wodu hyemu a ebekire ya de kron na wo de dro na de amawo dank ene semen kanche osa pachi number 2 na dankaba complex odi ni juma na obutuo na ye ko dank ho pachi number 2 ni afom kwan a ye fra wa homatrofo we so 0266 593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 yanko pachi number 2 ehona dankeba complex wo traders akopada wo frawo say ya fatati atempon no so pa dia na bidie eyadro ye pam efri say ya nananom enko akra nim say wo yam ye oya na fefe wo se yade a wo fe wo se a ye hunu se wo yade pa yem keka na so yem yo yade so wa fe wo se ye na nanum se so wi bidie no na bonsu oguso a grangran eguso a enche na oyem no atɔ na je se bidie e wo pa na trader chako pada ba ye no wo se da bitete atempon ye fa so ade a ye na nanum aka mo ntontwene enti wo de nyoma bia keka wo ma bidie no tumi ababa we gire manya asem keto akora eno tinsi anu trader chako pada wodofo eduru ba bia 7 praduasa gas na begina oyem no ama ye mo bom 7 praduasa nye
enye kwa funya asem ne doso odofo yenom twede chako pada ebebo wiye pa cholesterol na sade no ama wuntini mu asisi eno ena na pressure no aba so no yade e friend pressure no high blood pressure no sade no cholesterol no so onom twede chako pada bebo odofo yenom twede chako pada yafuno ayekase dodo wafuno ayekase below bet no ayekase dodo wafuno ayekase o enyoma bi wa hwe wuntumi nye o Sompa bo sauce na tutu lazy mkra no a obre kese wafuna yekese cholesterol no adi wafunu mu ama no wafuna yekese pa anu to odofo se opeso wafunu etwetwe pa dia twede chako pada no o sa treba ku mienu na de google glass ni mu a akutu no twamienu chimba akugum nom edidi mu a wafunu enyina sade no ebetwe na ho ato kidney no enipa dua no akaza kidney no ejina brane kidney no se hotechema na chese wo kwa no eno titwede chako pada sa bidie no so ta no no bia kidney no ho ye den ho ye den se konkomafo agyan ene twene bia me pese me bodin no na wajina supreme na ho ye den pa eno na me kanfo ama no twede chako pada na kidney na ho de no enkosoro wonderful eduru ba bia toxin no eye poison wo waka nyanya kira ka abo bia bro wona no bia wo ka wa no twede chako pada ebro no nyina anu ebetwe akofom se obi dia wudro empo agunsam na wo anom a no twede chako pada obafini nyina na abegu fom ho betumi atɔ stomach ulcer no udidi abuyi woni di abuyi sa ya de wi yamkuro ulcer no ya papa no twede chako pada ebeboa asokɔ mampɔn na wo Pentecost asonda no nkyɛn wa ɛhɔ na twede chako pada fo no wo mo wɔdɔfo ba bi etonro etuno heba fo no wokwa obenya bia kutɔ ɛno nti ɛna meka to na nwumre sa Fred Benson ba dani eba apidan kolnaka ba Mr. Eba ne bless we kwa wokwa obenya bia to na twede chako pada no edi wakagina mu pa pebisu atifi na obi nnim dwonku a ade bɛkye so na watumi anonom ama ho atumi atɔ 0243943413 0243943413 ye kwa so koma po akonum twede chako pada 3A Herbal Center enupa wodi abadwa so no 3A co capsules cocoa master odofo cocoa no adi udem papa odofo se de wuti jaw na no emoja si ba no enye yade bia wo ye cocoa na fifuru yem no papai memma no etumi edi wo mo awu esanse o memma yo ekofom usisi no mama ye ginam ye cocoa yenum cocoa capsules ibi ebebo yi papa wani so ye wisi eduru ba bi kura na honam eye ohene koko edi nipa dem se yenum koko adro papa dia 3A co capsules koko adro we na mekan forma na nwumire eduru ba bi na nso tuntum bi asisi sew 3A co capsules ebetumi atutu no de afiri ho ba bi etondro tunuro ewo manka na biada okwa ubenya bia to kolina ka ba dani ba Mr. Eba ni happy dank ubenya bia to 0546 107 107 0546 107 3A co capsules cocoa master papa hey asem asi asantimem na asem asi nyina ne se akonta atnase asem we enaka ho ayatna so emprensa ye bota hekase ne se akonta se ya eye na yire na akonta Isaac ni nua ba ekwa be na baba wei wanya adwunim hawo ne ho ebefa so atɔ no eye Sompa Asem Mpe Nipa ya sede ye nia bere enkodafo mema mo akwa aba Yesu oburu mo nyina mo ho ye Ewurade adom ye ho ye asem o na efiri nene nansa asem ya tabiri de to ya apron so no bibia asesa wo mu ana bibia asesa Ewurade adom ese yeguso muguso sesai efa empire ne emo bia ebehia for atiefo ne adofo efa minua ba no ayalehwem sese oda so hospital ho me pa chane aye kikikiki oh enye kikiki sa say ya bibia sesa oh
Said na said ye nansi in team I had no call confanochi. Just so in say high abedri dear. A dear near Binyandi Yakupa Kanakuma. Bet me ama Obana. What's in it at them? And then the answer the woman cost to cost. Many Sigaka. I don't call him. Na near see. And now we are Yariana Wusu. I dear me as well. For by take me home. Hamipa, so. Pantimasi, but me say Nadia. And Bayadum, I'm a Nipa betting. Sompa FM. Sebi. Melina, na home fan. Priya for Sua. So be kind, Ben my dear. Do maybe Asem. Mama twande ba komra na yenko. Twande ba komra sisi ya na yenko. Osei ya kasa na ma mewure kura ho kakra. Yakra. Joe Apau Electricals yenko na yenko to wo ya papa. Wo Joe Apau Electricals. Na Joe Apau Electricals se wo ya wakofa e de afri nkan aba no. Ya asantema hu dontia. Kumase ehu dontia eno akofa signal cable na odi abadwa so na sa signal cable odi abadwa so ye kopa wo ya nko a na signal cable ye kan wasem a ye kan ho asem no metumi aka ye fra no Ghana woya efri se Ghana woda enna ye de eye signal cable enkonkon kofa Britain for woya emma wo mamu efri se ha no snow entoha emeka kire wan hweye awia koboso a ho bekyerew eno ene kache fire no wodofo yenkoto signal cable eno ena mpanifo agya tum a yase ye Ghana woya ebetumi aboayen signal cable ho danse ena midi ede kyerew sa no eye kopa woya so Ghana Standard Board agya tum sa ena Energy Commission omoso atumi agya tum signal cable ena meka ho asem no wodofo electrician fo no mde woya no be adwuma kura se signal cable no eye pa sa na fie wurafo a oboka asi wo mo danse se wan fa signal cable na woya dia wodofo wetwetwe woya no message watum if is a signal cable no said the AC ema manfo woye wo mo dan no na wo manfo de signal cable woye wo mo dan no chese enyina ma ho de kanea no afamu e makanea no so pa if you say se pin kura da fo mo atumi fa ni nyina ne say Ghana woda na mo hwe so a wo mo de ayesa woya we Joe Paul Electric Asem kan cho se obi oba beto woya ne bibia ne do so no wo de card be kwa kugya no saa ena electrician fo mo eba beto obia no wo sika bi odema wo mo na wukọ na aka so fo so aboagye ho ena wote ye sompa ena wote ya eno so wotumi to so signal cable eno no wo mafo dodo no a ena etu aguso ye ko ne akoto signal cable padia a Japan house no woni MTN no ene di enhwani me ho ena Joe Apau Electricals wo RCC tase rank de nyame Joe Apau na kachini bi enso wo na yafom kwan na ye kopa signal cable ato a moma ye haye ho ye mfre wa homatrofo wi so 0246 905898 0246 905898 and at 0543 934550 0543 934550 yeko Joe Apau Electricals na yenko to wo ye bi na yemfa nko wo ye fie that's akwama ye beta so mfa so kama ne abo Joe Apau abaso na nyoma akonkan eya sam eya abrehosem se wakwa wade na ani gina wo yire 7 praduasa untumi ne no entwetwe nkomo abreho ena afen so no abreho se ni nua ba enso yade na ekwa bi so no akwodai ba fie kura no a ontumi no entra fie entwetwe nkomo ni nua be ma no so ani abre eno so akoye asem foforo enu ada ekwan a efa so kakra ema baba wano 7 previous wonya adwem hawo no ni nua baba koye ne kasa fira bruchi mem ono so atu nanum tu ababa wa rosa atu nanum tu ema yekura eje yensem eno ti sa ensem a efifi ababa wa yade mu baaye no ekura nkura bata hodo ba miensa asenan eno na nanwumre ye baba behwe no abre ho pa Isaac memo akwaba ya aja bibia boko de Awurade adum bibia enne no obi eti asem we bi enne no ye de bewie enne no obi etie bie boneto fama ye
Yo medasi. Na asem ni nyinaa se menua ba ana o fie dunsia ana nana sei ebe hu no. Ode ne ba fie se ebe bo kokoko se obewale no. Na enumu a no enkura mienu apie afirma ba. Wom se wabokoko de enso amaye no ho ade ama akura no enya ohaw kakra. Enti nansen ana mete se woni maame kasa ofon so se me maame mefa ne ba na on de wagya ne dadada. Nti me koje fon no ana me busa nse ekwan be so no fa so wagya no. Iti sisa no wagya ne dia enti mi hye ne se chenchina won wale no nemum on hwe no se de obefa no na wote no na on fa no mra. Nti me baya mama ne no. Okay. Ned will be bia na wo hu bia asem no enam complainant no na akasa no sabre ababa wa no yare no na mo se friend say Elizabeth sewa Elizabeth Yesu maame Mary nua no Elizabeth ni kunu Osei yanso ewa ha Osei na wo yire yade ewom so apem so bia se kana ne nete enso odane no ekoma abusua eno so eya asem foforo ka oyire yade yeso owuo mu wankwamu o ka ne no na ekọ ewom se wankoye ne ho ade de Ghana ha nipa be 85% omo nyomo yire ho ade eno so no omo yire ne wo mo ekwa bi so na mebusa wo adenti ena wo yire yade na wo hwe ma no ho ento no na wapagya na koma abusuafo oso mo mefa no okay. We de madaruma tiefo ni ahwefo. Penfo bi be se sankofa owe yenchiri. Na ure finance okofa. Senka madaruma mo mama kwan kakra amaka mensem bia. Ye kwada fom. Kamepe. Madaruma eye obalizi mi hu no na mo kejetia mini ni din komo bebre na mo ka kire be se eye makonta Isaac na mi anim ni hu pa enti osuro se oni me be date na msuo mate se ni nwa be ma ni hu obe ha no sanete cause bia obeba krom bia mehunu bia na se mo kan se ne bla ne de we strong say me mistake here maso be hye smart etime pam cho 16 years na no mo kan madalo ma tiefo em se obi atie enye 16 years na mu na me ne obalizi ekodae madalo mo emla me hu obalizi no no mo se o 16 years no osu adwuma eba show picture ibe show am na osu adwuma enunti me yese yo wakansa amate ene me so sabi me te ben ahemfie kakra me som ho kakra enti edane a mebo osuafo amane na ne eba fie mpo na se ebedi nkomo na etimiye yi a na machew ena me bla panyini baako e friend bla kodwo Japan ena me nua baako e friend ma me dwomho ena me de tu wo manim se oba bi sei ena me hia no kejeti timodaroma wonso ni medi nkomo bebre se ne bla no hu ena ne bla ne de no mfa ne nua maamo no eni agro enti e be ya nkomo me nkogya mu fie nanka me ne wo ni nkomo enti said you know mo ka se me de snap e bae no ma mfa snap anko na mum me nua ba na ma mfa me ma mienu eye be ma baako e fe no kodwa Japan wani me nua ba ma me dwumo e na me ne om ko fi ene ne om ko di nkomo se akire ye be sa ba ene nyame anim ye di nkomo wie ye no sa tem so na makogye dan okro no siesie mu kama ama oba no ema omo de oba no maame ema oba no kohwe dan no ema
masi bɛɛ ma kura mu nyinaa bɛhwɛ ɔmo so okay nyɛ hwee ɛna me ne te ɛna yɛ first born ɛbaeɛ na meyɛ sɛ mekɔ akɔyɛ no ho adeɛ na nneɛma bɛbom ɛna second one baeɛ na mepɔmakye wo madaroma mebɔ masɛm to fa sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ akyire no deɛ ma me ka sɛ ɛyɛ ɔbaa lizi ɛyɛ me yele problem no ɛfiri ɔmo side no bi si so sɛ problem firi ɔmo side ne sɛ problem deɛ hin firi ɔmo side saa ne problem ne start yɛ no problem deɛ hin ayɛ kikana sɛ ne yare no saa yɛn ko yɛ ne because cause the problem bia ne yadeɛ no ɛkɔ bi so wate aseɛ wɔnya adwenem hawo kakra yes yɛn ko yɛ nim me ko efie hɔ no mete saa tem no mete sɛ yɛsɛ yɛ me ma si ne baba ako sɛ wɔyilaayɛ sɛ wɔyɛ den yɛ hu no me pa cho me wɔ point ba nti munya no ma ne kana sɛ wo de nya abotre me wo de nya abotre yɛtio mo ɛno ansɛm a mo ka gu me ho fie no nti wo sɛ me so me ka ma ne kasa me na ɛna me so ɛna modaroma ɛma ɛnɛ yɛ ba enti sɛ sia wo susu sɛ ana wonim sɛ yadeɛ no efiri omu fie hɔ saa na me hu no na efiri wo side na ma ne bae yɛtio me point so deɛ me yiri ni di n'akyi wɔno nso so efirim me ba abusua mu na ɔmo aka kyerɛ me deɛ tɔ so mmiɛnsa saa problem na me yiri ni ekɔ mu bi no wɔno nso kɔ mu bi ɛma ne yiri ɔwɔ jankoba wɔso ɔbɛbɔ ne ho naked ɛma policefoɔ bi na boa no a ɔmo de adeɛ ɛkyekyere no yɛnkɔ yɛnim so ho ebatwa madaroma eti ɛba saa no nam sɛ sɛ situation we nyina ɛkɔ so deɛ a eti mla me yiri we problem we ba yɛ no me ne saa makonta yɛ wafiri mu nansenya no di nkɔmɔ sɛ na yiri no di nkɔmɔ sɛ adai situation bɛ na ɔsɛ saa na ɛtɔ ne kunu ɛma ne kunu so yɛ dai efiri mu ɔne ma si kasa bebree sɛ lead yɛ na asate mo me tu ho anamo ɛnso so sɛbi ɛnsiaga eti wo deɛ wokɔ tete yɛ no tu nim sɛ ɛwɔ hɔ dada ɛwɔ abusua no dada eti na wadaroma me ka sɛ empaboa na ɔbaa no hyɛeɛ no mpaboa na ɛkɔɔyɛ no a baako baeɛ no mpaboa na baako kɔyeraeɛ no a ɛsa ba back na ɔbaa no fa mpaboa no hyɛeɛ no ɛno na saa na yɛgya ho sunsuanso no tu nim sɛ mpaboa no deɛ ɛsiane sɛ ɛkɔ mpaboa no yeraeɛ abusuani de baeɛ no deɛ wonim sɛ kea ne ke wɔn na de yadeɛ na ma awere no ɛna maame na me ama si ne nua ɔmu aka kyerɛ m sɛ ɔmu nua wei ɔmu nua na ɔmu kɔɔ no wɔ deɛ ne maame no maame ne nyɛ me ɔmu ka kyerɛ m abusua no mu toboase ɛno adeɛ mo kan no mo refi hɔ momfa camera no to dɛm ha nyinaa momfa camera no to dɛm ha nyinaa momfa camera no to dɛm ha pani sesi ya no ma metra se mofa camera ne to dem ha nyina mutwa dem ha nyina meteme ho ase aba to bo ase ne ma me ne tra se eti sesi ya omo de ato so se wonu am oba na bodam me ba cho omo de asi wanim se enno ensema ɛyɛ ni sarosa ɛka no me kasa asɛm wei ka me mo so da because me pray girl no me ma ble enkura mienu ɛna girl no de aba me a me omugu me so ɛba sɛ wo ba no ɛjade ye no ɛhen na de na kɔ so pa yaresa de ama no that's it ɛba sɛ problem ni sate ye no me amakonta yi ɔse na damfo bi ɛna kyerɛ ba bi tafo yɛkɔ sɛbi mi yiska makonta so yiska mane ka sɛ mane nwie me se mi yiska enti sɛ wanyi sika wo dɔto no wadwenim mɛba hɔ wate yɛ mi yiska me dɔto no wadwenim mɛba hɔ wate mi yiska wotafo hɔ mokɔ hefa tafo me kura sɛ o ka sɛ me mfa nkɔ kura me hu kwan no ba bia yi uyi sika sɛ me patro sika mi yi yɛ deɛ me nkai ne mo mi yiska pa awo sɛ utimi kai sika uyi o no di 8 million a me tua mu half also fa mu bi
me si bia ekɔ bia mo support me bia no me nyim mfiri mu da me kan ni nyina after that no Ansiaga eno mo che mo se Azim Takrade me pa cho wo be kasa Azim Takrade eno so eno hemfo na ma ka cho se Azim Takrade obenya yare sa me pa cho yi wa konta panyini okay ono na ka se eho omo onkrofo bi ho a eho so mo koy me ma no kes kama no koy enso me ka susuro eho so tia sei me pa cho je ska mi tia je emu odu but me kontafo ne massefo nso tua bi ebire bi omo support me okay nyi omo mfiri mu da omo ye bi pa na me so me ye bi na hin biem enti yegugu so akoye eba biem a na akoye hospital enti mra me ni nya issue bi fa charge ho bia no na me ka no eno ofiri me nche ko nkran osisa ne nyama no koye enti okoye no na me frɛ na onfa me frɛ ma si wonfa na me se je na ekoso enti ho ha na me ye audio yetio ehwa na me ye audio say me frɛ liya wonfa me frɛ ma se so a wonfa na mum se me de o mo adwen say se oba no free me nche ko nkran no so akonya oba me ma ne de ontimi fa me ma no enko wale be ma wakonya be ma me ma ne de ontimi fa okon nkran wodi say me ba cho okon nkran na okọ be 5 odi be 5 months to 6 months na say eno aso odi 4 months eno aso odi 4 months 4 months ekọ me ba cho me ne say eno a me busa aso odi 4 months na na ode ba akwa kan ode ba akwa kan wa ma na yensia na obi kan no asem ntitiro a nanka ye me na me nya information free Sompa ha say driver ni mate ni bia nya problem enko ho eho de me enko ho wo yire yare wa kopa na yare wo kopa na yare sa entumi antentam tiemie eno ti no sabre ya me no kasei no baabi a wo ko ekonya ayare sa no nyina no antentam nyesa antentam nyesa eno ye bo kwadu se oyire no etu kwan no mente me ho ase ne de esanse oyire no Elizabeth ni henti no se charge ho tokwa no eno yentumi enka bi wa ha nemom se wokọ bosome enan na wakofa wo ba na wone na akwa wo no yesi abra ba wo ano so kora no na oye virgin utie me eno nti sa kwa du a eno a Rosa de bo no eho no so anu yie ne sei Bajo say osima kofa obi eduru baabi na wone ne na enti akoya akwala no ohaw e ma no fete na adwene me bajo eno ti say depression ba enipa na adwene timi tefa so me bajo ho no wo kire mu say me bajo say o ka say na me ne na no fa enti sebi me ne oba na nke benya ema mienu enam say problem no start ye no ema nyame anim ne ho fono na me oba na sem enani nyanya me do ba ne pedasem na enso na problem na start here no enema sebi enema etene kakra na odo ne atenka o senka me de call ba no ho no na emma bi enya anu yi enu asem a mebusa na wayi ama me yo enu a yese Rosa enum to nyame na meka enu ase oyire no kwowo no etiefo mfa nchem kakra yese yete na se efiri wo no na je so one na wo mienu awie me pa shine etie free ho no one oba no enda oba so wa break ni virginity de na koma daw so etuo no de wo susu se eda na one ne nna no eno na akreti sa de no ama na fa na adwenim efiri se one ne nna wo yira wo no one na wo mienu na ebi kura no aduru ebia so ogugu so wo awu ngugu so etie pese ebusa se edenti na one ne nna because o de ne do ama una breki no ehọ no ebetumi aha na adwenim kakra tienti na one ne na me ba cho na me ka se problem na ne ai kakra na ba ye no enti ma na atinka afiri so na afiri so because na ehame so ba me ne te kama na afi within atinka no te kwant na je se ne honye wakondo within short time na afi me ne se je se ekoba asa no na problem na ba no a wo kasa no na chese ne honye wakono nyesa
me pa cho nye se ne ho nya makono eti na ho no na ne na me pa cho nam die enokre me gitum eti wo gitum saa no na wo yira wo ne na wo mienu a wo ne na no na no be ma kwan se kofo ba afoforo ne wo nso te saa no ebetumi ama na adwene na te afa so enti saa na te sei said ye wo ka se bia me ne na wo mie na afa akire me ne no na no e na me so me kire se enye se problem na ba ye ne dia se me ne te kama ye sori bom ye bibia eti sesia no utie de wo kana me gibia kan se problem aba dia na je so ba na ne ho nye wakono nyesa se on se ye ka akoma tie mi o so si atenka ne nwa ne ho ya ya akono wonte de me kire no atenka ne nwa ne akono enti na je se ne ho nye wakono dia na je se wo ne na ena me sumi busa o se na ne no be ma ho kwan se wo be kwa abonten akofo obi na ne na wo ana me ba so eno no emra o ja me ho o ja me ko na me frɛ wo ma na o mo mfa no e kye ya me ye audio so o mo kai audio na me ye ma o mo me catch o mo so o mo send me obi a na obi antie me ye audio no fe na course no asate o mo frɛ me oh Osei ya woni oba ne tena de masem ha na adwen me ba cho da bi enne se nko no a o sebi wo yi na nko o ka o firi ho no e na me so enfonso e na baaye me gitum eno so no nipa no anka nyense bia me wale no e na yebele no so me nka nyense me ja no enti no na e go so kosan e na sign baaye me so sebi me tibi ka so nko se nyinsen asem eti sesia no Osei ya we ekwan be na fa so a ka twom so mo mefa omo de hye no nko me ba cho wo de mpanifo ko mo ansa wadaluma ye tie ni se me ne me leketu adi nkomo de bia problem be si bia no me ne o mu kasa ena because e say lead problem na me leketu ani kasa ene wanya information wo aha okay Sompa say obi abenya na ya se wa ha and I'm saying you're fast. And you're fast. Next Sunday, sir, you know, Massy. Now, or boy, any what ya near to Tumlicania day. Emla, if you're an Yamia, I don't, not Miss Million Watton, no, my former idea. Not just say, old him said that your bitch man, I saw. Eti uwa ni daso workers here say, or you don't know who bet me at on. Yes, me when in daso workers here. Said ya me tea and I me catch it almost say me na me catch it almost say girl no me yele ke to answer on send audio no masse na yemla ya na nyame ya adom na oba no ho ato no because my ble me fa ha me sinya na ne ho ato no na ma form ade but and then 3 days ya start program e be duru ha no me duru am akonta change topic no enu ti nene ya betiasim ma ya obi an how why ti se sia no wogitum kase so yiri nya yaresa obesa aware na kwaye ne ho ade madaroma se senka wadaroma on kame mle ho kame ni ho akwani aba because oba no me na wo mienu ha na me nsa nkọ wale ni bio me na wo mienu okay Isaac sesie you know ayaresa na sabre ye pediama li otemase eti sesie no wono obokwa adu se wono de yade ni mfiri na kache enye ne ho na yade ni firi bae nemom wadi bi okọ ye mampaboa koyira ye na miensa na nanu na mpaboa ne ba back ode ne na kohyem na akofa yade namba adaso na so obokwa adu bi se efi omokotenam betin hom mientie medasi na eho no me empepia na memfa atesem enye asem na mete se baabi a omo kotena kronom no ewo ho ana bibia se bibini na momo da achi ma be man ekura de ko baabi ma kosi mu se efiewura no se dende ene ya na epese omudi omo baketwa no eye bibi eno ntino mu pe se omu tu frifie ho ansa kura na menua ba no so be fe menua na o wa bruchiri eno ayo kasa aye no ansa akire no akiri kura ansa na menua na be wedding no enti me ya akra se makonta no ena ase wanya akukuduro bi ede kasa me yesen ka me nkyire nsemu bebre enso ansa na mebo menua na ankasa aye ne yire no nanu asem
ama wono ankasa atibie no me kyerem kakra eye lino wo nsem bi okaye wono aka nsem bi a eno eye omumienu entem asem ana wono enam so oye oba anti woye audio no e de sende no na maami nso ye hwan wono na meme di nachi wono so ye adansi eti league audio no league ka ebomu okan ho asem kyerɛ wo pen yema oba no trase yema oba no trase yema oba no trase enti mpacho metimi agasa ye ko oba no direct ye bre no ene ye bewi asem we ye nsan traso bi baba pa wo ne hwan mpacho na me ye nwua panyin ya e fro say e frame hega aba wade tape anasa di asem na wunua asem mpraduasa bibinti na adwene no ho atechema kakro ka kire o me de o frame yen kasa den o frame bi anu sun system pese se me hu de me yasa memra ho sam nye de yo ti o kasa bi ana me se de asem na o sister on me nwa no so yo bi a odwo ankasa na no kasa kra ne kunu be de ho adanse o te na no kasa kra obesu on pe no ho asem wansro wanya hwe oye din enti o ka asem a me so na mani so e hye kakra enti o mu nam tet metete wo mu enti o mu ka asem acha wodi hu enti o ka so on de se wo yare no obeba azim sem se sofu bi wo no betimi aboande obeba enti obaye no asem tie sofu no nkomodie o de nam baabi no na ma adwene nya yi na me am friends eli ade be pa na ha na be ma na tete wo se ono no so yo bi a anu ayeso won hyeda nya obi o kana asem won kana asem enti otimi bie na no pa ka sa asem we no misun enti di asem no kan ya usun ye o ka kire me sister na on sam yo bi a me kunu die sebo ye bodam ni nko a ekutesen kura manya bie me ho ama na die me nhwe se mese na kire me nua na me busuani na tete me ema sam ne ade o kan o senye hwe ono so otonfon accessories enti school for ne ade ma young girls no ahohyehye ne ade o kan na ne bu afu no oteatea na de ebe ma na ka asem ne nyina o ne bu befu ne se o se wonye adwuma enti wode no koto adwuma na o yare ne ade enti eno akire no onye adwuma na otife no hososo no jesom ko public toilet enti ne yam kan no enti okoji iska obema na ba akumienu no na bema na tia no a odi koja ne nan no ewo enipa ni mu no enti na nya about charger akura na some it wasn't about charger enti okoji iska no ana bema na tia no man ne pie enti na se mo ho no se uji sika akwa public toilet bema ye gisei ye 1 cd ono so ni menese no obi e bo ne kwado na wo de yanye wo de ntum moho okwa public toilet ya gisei 1 cd enti oje mprenu kura no 2 cd enti sanya charger kura no 2 cd huntu no yiranya ntokwa yenti o enti o tiana bibia na oje wo ho no mana de like said o sikasa toto ma no o sister afi na toilet no kra atko na misu ento osu no ana odi twifa be ma na so ekoye ana osesabe mi a wo mpeme one me nda one me nya hwe wada ne me hasga misu no ma no aduane ma wudi enso one me na sasabe me ne nana me kondo sam ne nana da kra me shada wa ba no ma shada ba adware kra me shada ko dware ma woro me ho srasra na api na hu sima dware be wura da ma no apie sabe same me pesam na nada me shada fafo na pono me hwe pono sabe ya be na ho anu asori agam ho no oso no atimi de nsa wura no ho sabiu awa abla be ma na da ho no na mami musa wasem satamwa na li keka sansem we no na wanya sa adwini ma wona na ase satam na be ma na start tete no satam de na eba na ekọ eba satam de
na onyanya adwenem hawo no na ho na de na ye ne se na onya ne gigigidi bia o kasa awurade nti ade me ba wiase menyimu da ma anya me masema anye se ade na me de odi asotwe we ma me ade na sei obi ayi agu me kro obo me din sa me wa hu sama ye bida menya hwe ade na obi ayi se ade na obi ayi se na ono nko a wanya hwe na problems etu ano opeso o kire se ni wiase oba ye no waworo ne ho ama bema ba akopɛ ana bema so bema no so na ye ne ya fefa mema bebrebe no so so etefiri ho no na ma ne ye kese ana ate no kasa ti sa kasa ni mu ana ye kese abeduru sabre kase ya enti wo ho ana akonom na ono wadi nkomo kama o ma BBC kakra bi one bema no kasa bibi ade ye fine ene a da hospital say ye mbo ye frɛ bema no ye frɛ no ma bema no mdi nkomo a na ho beto ne sesi ama wa bafie enti ababa wa hegei me man kasa biem ye hunu asem nani enti sabre no uji tumpa se ye kasa mpabo asem efi omukotena mu no uji tum se ni mienu nya no aho according to me na record na me record me osende krama me nwa na wo Germany no ama no so sa sande na mse nkomo oni me die na mse ono a recording wa ha ye bebo recording wa ha no na che say ya tete sem no e na ama na adwena te afa so me mpese me ka asema me no na fa mitirim yenhwe na ye mo recording no li no ankasa na no disem e wa ha so say ya on de ma asema tete no ama enne na adwena te afa so a ye behu yenko yanim okay me imagine said the econo nka me madam onton hwe me manton hwe mpokra okra no nka me ma honte nanko ya aduma kakra na nka ode ma me na hono mo nanke hu de be na me hu de me de restart nanke bi kra me ye aduma 2 months na me de ka ho mo be ye do ma dem de be bia me nya fa so ntenten eteni panesta na de hotel no hotel Tiana tenya diami ebeboa mimi de onu sana penasa it's like meaning say we am plan no watching as I say bibi na me sure so tame ni piano it's my emergency nya ko pan ya adumochi na me fredam na me da to me no me hu don pay because so ni say ni peru one ni daso ni oso Echasi minim repero meni. Mikasa metina ni papa kona mai ho sa e bia na betima ba sa na reke betima ba sa den. Minim ne bia musuma be ko mi mo yem proshan kana brabo. So mini bi krana se bi mi yare for kra me ma beto me. Ene ma bi on me ha dwen. Ro kra no ntimi na me kra me ya de me yo ba kakro. Ne maybe an acrani your cry, okay, catch him your cry, no, na. I'm my passan and may influence on by Abian Kamai, Tantan, non Cabian Camelo. So, because my friend of my minute, the action and me who's on a night and I didn't come about pretend this old man can't share. Intimate not an hour, sir, and I say, you say me who they mean you. You say me who they mean you. Going to me, Bible teenager, my impo. Say, crab, or no, the cock of Bergerman, but I mean, you could be a Miss Lucy, I'm in any old money and daughter. And to know even though cramming any don't come our mamma crying, send me be a man fa. You make me be a man fa. So, to me, so who they are calling who they may. Because a child they now, they are no. A bit my baby, say, na baby, ye. Mimi di makuma chinam do or dachi. In the power, no, down noon, don't come more better now once. I have more penal pattern near the other. But a man of our front and better. I be beer. Intimate me at an house, how cool man answer. I said, no, they are no coaching drinking in premium. And they are no coaching drinking in Panama, you might be neck a can't in my poem. So, because the name may be a honor, they are 2020 telling me, percent me debut come, percent me debut come, cry, and I am a bravo.
To me, my imagination, I'm putting on my friend. I'm almost paying for no more fan too many. Who found so many near who dear cousin? Cause me now below a possible. Say, meet me at Sanaho, then try near Nina, me buy. Who can now offer me charm my petition in print and in prince and so I may who and even don't perform this so grand and action so me in our crown. May many. So. May many, me a chance and so swimming in semi canoe, Mamma Bombe. Many in a chiston and really tantan to be by showing so clone your crew man away. And this send me a home. Jimmy, meaning dear cousin, because you see, I'm a cousin in Bran, a drum, me bre. Neighbor, tell me, Neberman, that my condo send me behaving says a dismission movie, and son of me, Panawataho. Won't turn any crash at your cousin. It's hard to be another area. Me, I do, means me. And yes, I made it to their money. They say, be a mood to 2 months to 3 years, standing in name. This I may cry me, Chaman, Barbara Bunny Bra, and I know so. Because we are soon we are owning the opinion. But from me, can't show none. I asked him. Recording, Nessie. Sompa FM. A bisa was so. Munika Krami and Moncan. We had my business, say, Asem. Hey, I asked him. Okay, Yakwanya Sanko to recording Baba Wali or yeah, the command the bush for I asked him. Muna someone or no. Hey. Asha, good morning. What is saying? I need cancer. What is saying? I'm saying Uncle Padam and a hoya. Room patches turn at it's in a corner. You see, me who they mean your mamma come up last summer. At it's in Anna Okusa or it's in the free nip a buy and Anna. Me buying still not paying for custom dear oya. But Shama, no crammy, and run me pay, and I'm sad by. So, family when you're into one female, I did about 8. I don't know if maybe some away. I know Poncoda, ja. Me or them go jolly a crown and more, dear mammy, pay on me lines, and honey at her. None of them with him, I dear Hosa. Obiana Nubia was a crown who could 2 months and pay for 6 years. Asem. So many years, but 2 years, I'm a matinasi and crying to me now, but and then now say, you quite crown could 2 months. You know, monsieur. He said, Nanaka, some Nahimaka, some Mintanaha. I'm in Sham crown. Into 2 months a pedia, my Mintanas and I'm in Sham crown. Because I'm in Cocolana. Me buy me who me buy me who cranny yes, until my international mamma shall crown and I'm the car. Me cars are soon one day, and I'm said there be. The business is a Frankie, no crowns will bear wa, or do be answered then you become crafty and to say, Mamma, you know. I home 10 years the other. And she finished as an anno will be the car busy on a Frankie the Margrass as a papa paying and people from paying for be sorry. Who about Shark Cranas mamma and Sapphire and Abia Cran and some Marcrana no pie. I may send in Asem Kitcha, a beer new. I has a queer fee of vision fear what's an in terms of Kaya, a rabba, minibi. So are you ready sort of alcohol hard and ya, Quanamidi, Minia, Nipia. Rasama make a make one in the ram cannon and make cannibal. Then may show me more penny. Dimata, with Dimatama, Quasiaba, Chimifo.
ya chasne no chasne eti matema ma de che na kasa na bada me manche ade ache ejeji soli free ho ade ache misi nkola yinema na abaya eche sani fanki dia grosso mu yeden yo demiti an se mami bi hedge na ojina efi na odi ye kwatna na minya no mpo na nso ha da man hedge na obi ammo am de mepo mami be sa akrom na obo no pansan se fanki abo akra eche asam so akrom na obo na yo na wa humche ana so fa ba na so sa do phone so o de ko sene ye se makoma ye ya ni mu de ya se ni mu ho class me o ye mutna se e ba se wo bla kala na mi ye pasa kran ke ni se ni mu de mi makoma se sene okay ababawa li ne semwa odi gun pawa so ekoma ni nuanom ene eboma mutie ye no orofo mote sede na ababawa no esi kasa no eya asem foforo mama branti o say ya metra se yenyina ye tie sompa say ya oto yire ni abete eni ayetie ye hwania oto yire ni abete adaruma oyire otene ni abete metipa oto yire ni abete enene nansusu me musa ahwe okay wana aka tro yire so onkonkran bosumi mienu me ba cho da bi enya no kure 2023 wabo ba sumpen ba kwala ketwa akura ketwa mo won sabia bia ho enya me ba kura me tia wa me twa ato pani wano be ya kakra me ba cho tie mi ye me kan wa yi ma asumbo no me ne se o kasa no o se MPP panyin bi MPP panyin bi a o mo ba meeting o yefie nanim ho ifie nanim ho ena obo so obo no na eno no ho no ubusa me asem wi a mechire mu ho a e ma ne tia akura no what did oyire na tempen me pa cho me man tamo e me ya se case we ka research be ma an investigation bi ba mu a me se me di wa obatem e de na wa e me enti asem a oyire no kan nyina oboa me ba cho enye nsem ni nyina na ye no kure de he na ye no kure na wo ka no se me ne na me dwali me wi a metena abonten me ba cho metena abonten no eno de wo ka me gitum ne mum satam ni nyina no na ohaw no e wo ho enti na ma ye Osei ya unim se ye ka awade a so no yire beda 7 previous ambedi no e ka ho unim se ka ho ba cho no kure percentage wise no ene number 80 kura unim se ka ho na adenti na no yire na de o kan ye no kura se na ne na eno de me gitum enti hu se wo yire no jiso hwe pono ansa no hunda ene na mada se bia wo ye saade ne dia me ba cho me hu wonderful ye ko Facebook e Sompa 93.2 Sompa TV Ghana YouTube no e Sompa TV Facebook no e Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no e Sompa TV sana Twitter no e Sompa FM/Sompa TV ye ko subscribe share afoforo hwebi na wontie bi emfa free ho wasay ya babia eyem hame wote se woyire no ka se sansam odi adi no nyina amana koma ye ne ya ba cho year 2023 ho asem na working okay ya go computer so adwadi mra sesia ya go computer so adwadi emra sesia wayo Hello.
Oh, why you watching us watch it? Dog, we quite one got I can say, And why you see party? Yeah, you movie wa ho. Nti omo kanya so munya de why you see chire Go ye ntwa movie wa ha. No go no challenge na your course na. At the posse omo because omo be rap to you no who say omo nkase. Hey. What say wa mu na obey anasa o wife? Me ba cho no wife no be. Fana mami. Fana mami. Dog. Hello, madam. Dog. Yes, madam. Right. Almost all my fans, but you know, the marking scream no cry. I know the enka home. Now, what's it about 5G and yum am I an ass obey a rap? If I told me, oh, is there so you are tuning am and I can't rap? From a capella, and from answer. And yet you 5G. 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 Drink, is it also be rap? Nancy answer no. Obeto nyuma na meboa. Any my acapella name. Mizonaribo. Mizonaribo. Asaberine. Mizonaribo. Sompa FM. Oriba. Na the auto you no cry no dey na ha me to say o sa no ribe no dey we chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies We're standing together. Okay why are there pa na eno no yemfa enti ye pe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kwara ma fafo Robert nze wa yosi mintimi ye na yeresa enti ze no ye pe wa wonwom ana se wo de ye pe wa rap mpa chow misrew wo ye oba ntimi ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama madaroma eti o ya rap mame Yo, mizo, yeah. Mizo, yeah. Mizo, da young sense, okay, the okay, pineapple, banana, food to be yawo. I just me unundi ya. Hey, energy, no uber fan of hey. Mizo, yeah. Me ba cho yenwie yo tisire ndie enye full stop wadaroma Sompa FM yeah rap my yonko last one okay Yo mizo yeah sugar free so yeah sugar free pineapple apple room, banana room, food to be a room, sugar free, ubenya huwade, ubenya energy, sugar free, uwa diabetes, akuti ninindi, jamredia, sugar free, utu ninindi, Tamizo drink, na onoma, ubenya huwade, ubenya huwade. Etie for why you see ready attending can in fact why you see into no yentimi nka say yeah man na nya sa party a possible be Jessica anti oh what the mama no see and you say no all the no ma wukuna ba be fa ana say when you asem ti wa ba be fa wa de e ba jo umizo wa Hawaii ya da se pa say ozo so wa ye nyuma ma friend say mizo okay
dia Santamaji atumi ya Sompa Asem Mpe Nipa ahwiri papa Facebook aya Sompa 93.1 Sompa TV Ghana sa na YouTube no enso Sompa TV subscribe share na foforo hwebi na ontie bi emfa emfiri ho anti osaya ensemu a woyire kan wo mpawa su nyina no enya nokore sunya nokore dia he na ye nokore dia nokore ni se na menne no na mum na nya mepem boso men sen ana se mfie sen na ne na be 8 months na one ne na nya mepem because of ne honye wakono na ni issue na wo ho no enu tira ne honye wakono me pacho anti uti me osaya we bodaman ka me ne ntena me pacho osaya we issue dia he na wo kan na ni problem be ya se on se na kasa no ene enema na na just dam ya first na dam me ban say dam enya dam me pacho kwa bi so na adwene ho atechema me pacho eti nam sa kwa the same Kwanza road na ya me ya se echiranko se me sa akọ ne ye bi kura na se okonyema eti na me ha me because me first born by second born na wo yire no woni na dampa ba akoso me ne na ti dam na wo hunu se ebi ane kondo na wo hu me ba jo me hu me ebu ho no a na mada because me kwa adwuma me mantem sa ebu a me ba no se nye de bia na se wa wani tua no oba no ba wo nchen oba no ma me nchen se ma punu sei me ne no downtown so oba da bi wo se wo ne na eti emunu na mepese mi hu oba no so tape na wo bo no kire se wo ne na opese wo ne da kura na umfi no agese ono ahwe pono ansana ne ho aba na mepese mi busa o se se ne kondo nko ade aso beba wo ho oba no aye ne den wodi di na tem se odidi atem nye bi da se me di oba atem me nye bi da eti wo ne na no oda ne ba bi na ade ache sa aboso me nwotwe boso me nwotwe no wo se wo ne na wo de wa na wo kaka boso me ni kura na bia wo ne na eti sa aboso me nwotwe ni nyina no wo ba no kura mie na no se mi wura we de wada woro ma ne de me kondo ana se woda ho kura wo de ne ho abetwiu am wampia ne da kura me pa cho se ho na me fom ya me pa cho wo ho se me lete na oba me nchen a na me mfi enti ho de me fom ya me pa achew na che se woni na nti obai na opam no me pa cho ma pam no se bia o ka cho se na koma ye ne ya o ka sai me pa cho on kan je me se bia na koma e ne ya e wo me side de but audio ni tape ni de o ka se ba na koma me bo se wasem we wi a ma wiewu me pa cho eti se si a se wo se wo kwa ye fro ne mpaboa ko yiraye efie bia na mutimu no enne utie wo yire no enum asem wo homa ne mpawa no a wode koma ne nuanom so a wo se wo watete sem ene masem ana wo ye no ne ha no eno na akofa problem na ba no etie se ye amanfo ka se again no adwini ha no ye wo no amana akofa ba ba gi atum me ba cho na adwini ha no ba ye no me ne se yensa ni nkomo bie mo si e ka se ana tiefo nyine bie homa no no mo ka se atete no esanse wo ye virgin no yade ani famu no yade asotie ni yade ani so famu o efri se wo ba wo no wanya mfie dunsia won fa ne ho kan be mada no sa virgin fo no mo asem ka din o eno ti se kokoba ne se ye bie homa no no manfo ka se enye wedding pabo bia na enye fie bia mkoten bia na mu watete no na ma baba wa na adwena yesa obagi atum me ba cho adaroma obagi atum me ba cho e fa ba bi no me magi atum so ono akofa aba se ka me kasi point so na ma ka kasi point so sa o se eyi no problem o ka no na me na wo mienu na wie sa tema ye wo mienu no ne ye te odom kama me de se wodon de mutim sanyo odo aka wonhia kageti anware o biko kageti obi afiensi ho obi ama me ne papa ni ho ena obi a obabi obehia de dofo na mom
me ma asɛm a mebusa wo no sɛ ababaawa no yɛ virgin for no ho asɛm ka ɛyɛ soronko na mmom sɛ amanfoɔ ka sɛ watete no ma asɛm na wo ne ne na no ɛna ama ɔbaa no nya adwenem ha wɔ abagye atom asɛm yi de because me nkoye ma asɛm sɛ wopa yaresa menya na menkɔsa na yade ama wo na mmom no wɔno mu asɛm ɛne nokora a wobɛdi no wɔ ha ɛna obi bɛhu mmɔbɔ ne mpo wɔfrɛ a wɔsɛm mfa ne mmara onua baa no wɔ ha yɛso yɛ ma ne kasa kakra sɔre kɔtena baabi ateɛ no Oba pampom te say. Pacho nyame adum. Wo firi he? Pacho me firi offense. Me wo fane. Osei. Wo fane say ya. Pacho. Producer atwa batum anim say wo so wo ha pese o ka de na pese o ka. Pacho kakra minim fa wone lin nsem na mpese me beka no anti na ma me bai. Kakra pese o ye den. Me bek minim. Aha. Efa situation we na abam na mpese me beka. Yentie o. Pacho de mpese beka ni say li yare no emfri me wo furniture say wo ye dunsini Pacho de me nye dunsi wo ye malam Pacho de ugu sede Pacho da wo ba anwem Pacho da wo ye sofo ba Pacho da na de na ma hu se mfri no Pacho de me hu ni say me bofe odoge ni ye pa odona nkasa say li ya de kura na akeka ono onfancho ono be please say say nti kodru me bi say ofre me ka kire me say li mpaboa ayra ma nsensem bia ye de esisi ama o ka say onfa mpaboa ne so de mpaboa na ye de ahye na mpaboa no so yira na yare nu ani bibia ni wono mo nti odi mpaboa ne hye no sambe mat going na me braso ohun say ni ye bi eba gen so ana me ka say ni onpe hospital bi mfa ne ye de enko nti omo de ne ko konfanochi eno de wa ya de se wa bekan biye ehon kura de ye firi ho enene nansa ene ya tena asem so na se ya ma wan kan bia ebi abeka so ba ene ya ma wan kan bi ya kan gum so de me pese me busa na se so wa ware Pacho me worry on ware ba me wo boy o boy eti o boy no so do ne yie pa na se afe obo akonhoma no ne wona ebe ye ode enye me de adentia se me yo ba na me ne me guide na afe no ne me endai nti enye me de eti se Osei ya oni oba no enna 4 months ya eti di Osei ya wayi no waya ade ana se onya ade mo na baso ene de mo fa me friend kan se wanya ade kete wo aso wanya ade eti se kokoba no se maame bema wone ne tie one na wo mienu na wo ye virgin na wone no enna no wo ba pa se kokoba sa wan kasa wo fa no wo betumi aka kire nse efami no ono na ama oba na dwena ye sa wo betumi aka kire no Pacho de mechanic say wo ye virgin ni ba o kan sa ni bisan say die ntina oba won nchen a onene enna o si osure se bi oni ni koye bibia na problem na ye de aba ban so an ho ye dendenden oba pe abonamfo wa abonten kora manfo no omudewu ana wunim me ya we pa okay enti se wo fa wa ya ade ana wa anya ade efembo wo de baby de wa anya me da wase ye ma pana members mirem ye ma pana members because asem no animu an ya wa ya besie asem no tofa bomu an se Isaac mesre wa ya wie asem no tofa bomu an se ababa wali ye hwese ye benya no yaresa sesia no utie tape wa yetie ya li no concern na orezi ye no eno so betua ma adwenim hawaba empaboa no betua ma adwenim hawaba saa na fie no mkotren hu no ebetua ma adwenim hawaba akoye miensa besepa ne kuina haban ye ba betase wan tansa no bebo no ne ehu kwan ye befa so ye wie wate asem na ne ye kon omna samwa Oforisuo me da se emre ni ti yenhwe ne kon ntem Oforisuo ye bese ya na atifo ana se mo abonten na edrume bia gaga isem
ɛna hɔ deɛ wokɔ a hɔ deɛ hwee ni hɔ hɔ deɛ deɛ ne ɔmbɛyɛ wo patwɔ mu a ɛndɛ saa adwene wɔ mu tirim mu a mowɔkasa no monyɛ very careful aha biribi wɔ ha paa adesua wɔ ha megyidie sɛ kɔɔto a kɛ ma wo kwan ɛma wo nka deɛ wopɛ sɛ ɔkekakeka kɛ yi wafiri adaka m kora kɔ dadadadada dummerɛ bi a mu nsua na ɔma bi kakra aten sɛ wokasa wo se woatena hemfie kakra nti wonim ɛnɔma bi kakra ɔpani efie na wokɔ mu a wakɔ wo no wobaeɛ no obi fie wode abɛsi mframa mu ɛna wokyerɛ pusɛmu akɛseɛ wɔ fie hɔ nti asɛm no yɛ o sɛ meme ne wo a na anoanora sɛ ne 3 days nsɛm a wobaeɛ wo ne wakonta ka nyinaa mokɔ asomdue kwan so na yɛdɛ bɔɔkɔ because of sɛ wopɛ ɔbaa no ayaresa nyɛ saa ɔpani yɛbusa akɔhyen sɛ ɔbaa ne ne da adeɛ ɛsɛ sɛ nka woka ne sɛ woadwen mu dɔ a panifoɔ madaroma ɔbaa no situation ɔkɔɔ mu no mekora mekɔn na kɔda a ɛmmoa nyɛ sɛ bi a mekɔn no no ampa memetoɛ sɛ ɔbaa ɔyere a ne ne tekwaduruma bi ɔkɔ yareɛ bi mu a wontumi nkɔ no ho kye sɛ woasa no yadeɛ awie yɛbusa wontumi mfa nnoɔma bi nsi pi deɛ wokeka ne sɛ wo ɛfie a wokɔɔ mu a wɔkɔfa ɔbaa wotea sɛ wodɔ no dɔ no woaka fie wɔ nsɛm sɛ yadeɛ wɔ fie hɔ ɛna wɔbɔ dam naked ne adeɛ no nti yɛbusa sɛ ɛnɛ sɛ ɔbaa no ho tɔ na saa fie hɔ no a yadeɛ hɔ no wobɛsan ware ɔbaa no anaasɛ ɔnware no ɔpani hwɛ ma menka asɛm yɛnyi virgin asɛm nto nkyɛn ɔbaa bi wɔ ɔnyɛ virgin bɛwɔ kwan obiara so fa ɛfa n'asɛm si fa deɛ to wɔ bi no a ɔyɛ bold sereyɛ no saa ketewa bi to wɔ bi a sɛbe nakoma bɛyɛ nea anwe ɔbɛbɔ dam ɔbaa de adu no adu time a ka wo ɛna nka ne abusua yɛ baako na agye ne tena hɔ nneɔma bi wɔ kora na ɛnyɛ ayaresa ɛyɛ kasa kurom ebi wɔ ha wokɔ aburokyerɛ bi wɔ hɔ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nom a yɛate ho office nipa wɔn ne bɛdi nkɔmmɔ wobɛhu ansa na adwene ɛdɛn aba fie ɔbaa wotie ne recording na ɛti ɔbaa wɔbɔdam wɔbaa kora wotie ne kasa kora wɔmpɛ ne ho kasa wɔ kwan bi so wotie a wɔakasa wɔde ne wadanseɛ deɛ wode ne di ne nyinaa no ɔbaa nakoma ntimi but you know sɛ wo yere no nakoma ntimi lord no so saa akoma wɔ bi bɛtimi obi nso ntimi ɔbaa bi a wobɛkɔ no so bɛkɔ wɔno no wɔnyɛ saa nti na ana aduruma bi a nipa sɛ wosoro kakra nkɛyɛ munwie sɛ nkɔ soro kakra a ɛwɔ kwan bi so a ɛka wei kɔkɔ dadadada kɔfiri ho wosɛ recording ɔyɛ brɛ wo metena ho a mepɛ sɛ meba na ɔno nso tɛ ɛde awadeɛ bi na ɔwale wo wei ɛdeɛ ba awale a ɛnyɛ awale o na ɔbaa yi watena ho ɛna wote nakoma kagye tia ne guy ebinom ɛna wote wɔ ɛnɔɔma nso a ɔtɔn sɛbe wei kɔ no wei ba ebi kora na nipa no ɔba no nyɛ obi bi no memaka saa asɛm wɔ yi sɛ wofa ɔbaa na wo yere ane ne te anaa wo girlfriend wherever sɛ nakoma ntimi nneɔma bi na ne obi di nkɔmmɔ a na wodɔ na twitwa nneɔma bi so ba wo woahu saa de no ɔbaa ne nsɛm a ɔka awerɛho ɔsɛ mete ase mponi sɛ mefiri ho kɔ na mefiri sɛ mɛyɛ a mɛhwɛ me ba na memahu me kora na mabɔ dam a masa asɛm wɔ ɛnyɛ wawerɛho kakra ɔpani akora no gaga no mehu ne picture wo yere na wawa no wɔnyɛ ɔbaafo o mimi ma wo ne picture ɔyɛ nice lady menim deɛ nti a baabi a wo na akɔsi yi a na ɔbaa yi sɛ boayɛ kakaya ma wo saa tam deɛ ɛkɔ so nya na ɔna atia baabi nti ɔbaa wei no na womfa no nyɛ hwee akwan bi so masa yɛkyɛ a momeɛnka nokorɛ yɛnyina mmarima no bi wokɔsia baabi a na hɔ na wakoma akɔdi na woahu deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ asɛm yɛtena na obi bɛka sɛ bi a yɛkyerɛkyerɛ daabi hwɛ ma sɛ ma menka asɛm kyɛw mese mpratwe nyɛ ne ɛbɛbreki mpratwe wɔ ha sɛ wotwe mpra no wɔ yere a ɛkwan bi so no hu the way a wobɛsi atoto ɛfie afa ɛno nkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wotietia wo yere so na sɛ bi nka ɔbaa wo ne ne wɔ mma woabɛtena ɛka na busua posɛmu akɛseɛ ne nti wobaa na ɔse mpanimfoɔ madaroma mebaa sɛ akoraa no sɛbe menim ɔbaa no abusua wobɔ aba so sɛ baabi wɔ hɔ a wotua bi na ɔno nso atua bi saa ne nkɛyɛ no ɛkwan bi so sɛ woware ɔbaa masa ne sɛ yaleɛ baa ɛduru baabi a wokora no wode akyɛw pa maame ne papa madam abusua konta sɛsɛ de mayɛ bi mapemo mmoa me saa ne ɛyɛ no o pa wei deɛ woka no wosi wo 8 million kora wotua afra mu so atua that means abusua yi wɔm ne wadi ne yɛ wɔ kwan bi so baa ne woabɛkyerɛ fidie so
ɛna wo che obi abusua mpusama kase yale ofie a obi bo ne kanya wa beta aka wo ben so do no it is oben ho to na efie obakọ wale ho me pesa mbusa okay Oforisuo ye de enka sanche ayi awudi no Osei nye ne kwan no ese okodwa atoa Osei yaw abusua ise wo be fa mo de hye no wo tete no 1 akra no wo kọ no na wonte sa bomode na hwa akwala no na form ade brom na de call baby eye simple tia emo pusama kwese kese akwache de sese okra wo pacha wa obi abusua mu de abetena fidie so Oforisuo ampa se bi kra na mpaboa no se ko sa kra na ni nyina se be de na de ayira eden ope yes ah ene ye hwehwe ebetuma ba se no kra pate kra bi so no enka de ne ho hye no ene ye ka bi boa no ba wo ba ye se wo no mo ye yire wo unsa kwenta wo ka na abusua asem no wo sole ye because who expose you mabusua e wa bonte ko be to twede but if you also ma wo fie ho asante ye di nnade o ma wo fie ho ye say no o mai se be ya le wo fie ho de a emi ya se mre okay odi for the next 5 minutes your there kra me fama kra 5 minutes your there 5 minutes your there ko me wura ho bebre na awesome me sori fa kire ho no Empenophobia frame because I saw some nippy tiri doso. Empenophobia frame. No, se can be jai Brentino Osi na contrasum very well. Ewa, Mina make a channel. I want to interpret here. So soon to me so the Mahamina me pata. Like a mamma yen come. Me how many crowd to me. Bra, and you may be one of my yen more ya. A memma, yen say is buying. So be shababa wakama. Now the Nikwa Nico do be wo jeni mu amena bra boy basa ho na me ma ho odin wo bra si Sompa say me ba ana me nua kora ne baba wo na enti ka branti kota ase me wura ho na mpanifo bia fra ba nwumre no ka papa kora no ka ko ba ju so gnu ansa no wo pie fre dem ya o me na adwimre fie no onye smart nko pa busuafo na chewo da bia me cheka kadi manu osini say mumra me fa mo de hye ne nko mumra me fomu de chene ko a wo hu ababa wo no kaje tiar sabe ni komo yin kasa aka be fre no omu a enye meme bia esu but wo ye wise ya wo kwan afa so no virgin ni ebetena wo tie recording ya de yi kasa the last one the interme stop your mama bro tie amo no say se wo tie last one a akanyi na kebegu ni so ni yesu last one me so na mama yambo emu ya etiasemu a de yi kana brabo mu nsem de otini jem de oti ya kan say otini jam no nim se de tutu na se shirika obeyi kasem yawo wotu obe oh mo first one first mama tia Oforisuo bema next 5 minutes me dey catch her say yaw say on to me play smart e we yeso se waye na adwen se obehwe na wabubu niema bi aguso na ode afa yeso anya adwuma wo ha se no se bi yete ase no yenye ntwamoa e ni party so no aye dwen te se de ono dwen no ya se baby a agbafra obetena onyina nkomu na nani aduru no anase nani ebehwe no abrewatia ne ye kokorafo no yete fom a ye ni tra ho woni wo ba kwa akotena asebabunu wati wo ba ne nkwa ha ma wie wadi wo ba na ma wawu vie nu mua e de ama na woni wo ba ne na se yakotena se e na na adwen mu aye na adwen ho attachment no entimene na wa kasa wonim sa wo ma na wo ma asem na wo ye no eno na go for depression na bla oba no Oforisuo was spiritual things wo ho ye wo hu nsem wo ho but yan kan ni so asem wansa wo ma asem na watam duade ato kwa ho a wo boni don call me and I want to keje tienti don call me yes 5 cities yeah 5 cities and I wo ton wudi akọ school for ne ba na we house and the ma wonom na we charges the ma wom ha me won feel go school ayefa ma menye wo number wa wie adwuma 70% wo ka say wa na wo ga ho wo fiefo ye wa wo say ma apel ye ka cho ba bia wo gina sese a wo nyina ye me ka kire wo akwada no wo hye won sa sabusuya yi pa o metimi aka cho say ye fa obi ade ye ne ye ye fa obi ade nsai no
kan tete no ene na nyina ne yesesa wo fo ba ye ka kirew ai enka wonyade a wode befie asante ye kama eti se wonya kan so a eye wodia wani nwu ho onfele de onfele ho wonsi wutilase se baabi akobia na busua ne fabi meso me fabi na nya me makua ebo abuzi ye friend say breto abusia fo e wasere so na ba ka je say na so fabi no ayi wano den be katekate ano brebe ma ba to obi fum kuma obi fum nya so obeka say na de na me ne nenti me so me yi ni fie nsam aba abonten ye no an say na amen ofo so be ma me kan kire wo say ya say ababa wa no onu ana akofa sa we ye ne de aba na ya de ya me ya ema ne ya se emo adwama ncha na aso se de na me nua be ma ne ka no sanka wo soro kakra ye aya sofo ne na ya kwa wale a na ba de esa ga ya bebu na nsa ukunu gua na wasa hu mesro kotia na wasa hu de adwa de ya tente kakra de etia kakra be ma no wesu ti sei wo fa mienu miensa na ko awura mu ahwe ene ya ka obeka se na omo ya no mo ya kire adwama mo ne ade ene mema na aba no obi wo ho a ema papa wo mema papa wo na so obi wo ho wutinye oba papa nko ko hia be ma bone no wono so de na efa kwa abone so what you say na waye sa niama we se nyina wata mudua de atokwa na bondo komi oba no da ketekro so gese wo fapo no ansa na wo hwede ne nsa wo awurawura danse ama ne ho asane no wo ye be ma be se mi dwale wi a wasa se enye ne nyina na enokra na mi dwale wi de o wode mo de a menye mi hura ho kopim so be France na mekwa akosra na asama sesa me ho na wo kwa akofa no se na no wote a enka ba kwa akofa no one first of all kran ye control 16 years na wanya ho ba picture wa say enya 16 years na me de ye Ghana say wo sha na di mfie say ansa na wona na ekoda e di mfie say wutimi tena se mfie mienu ansa na woda no wo ho ka na akotere nkwa ho ma na won ka sama so ti ayifie ma ye wo say wo fra ayifie na ba ye na ja wo mentu asem na wo ba ye na wase no ne wano katekate ne nse hunu na obeke ka kire ye wase no no ka che se bia abegyafo mesra mo ye ba ne sa yare sa ne ye penti no de asie bia na busua no omu fa ncheme na bia omu mua me na bia ye nhwa akwada ne pe na yare sa mfama no wo magyina ase no mu defend wo defend ye be kwa goti sei ya wo nua ba so mu aba se enka we se de ye wo ba na wo obi yonko ba te se wo ade na to no ba be defend sa wo fo se wo nua no wa ha se no na wo ntena ha se no be sam keke ma adwen kire no na wo ba te bo so me nwotwe mu a se konkrai bo so me mienu kwa se no ko dia enkora so ade wo ba gina se no se enkora gu me so e na me do ba ne pa e na wo do ba ne wo kwan be so one no fafa na de ka so do no wakoma mu de odo bia ni ho ye ka cho baba wa ne hya wonsa so one Asem Mpe bi anka ncha me afa dwa to ansi abusua no so a me ka cha abusua no se wo mu nkwa mu hwe ba bia o so mu du gina no mu fa onyira ho so mu ma wo enna kola anya boso me sa wanti mi ansa baba wa ne yade aka ba bia o mu du be gina kora no won kwa no ansa na no Asem Mpe bi enka ncha bedwafo ne Mpe bi so ense abusua se ba ye obakoma beto mu yam na wonya so no o mu twen na twoma me ntwe no empanyifo ase amakora bofo so me da ase. Okay, abadwafo akasa na mewura hopa mewura huye papa esan se yesi e pa yaresa se dia berewoti ade e kan kwesi ye no ka wonsa e tonsa yem ka bana ka asem no kuran ka ba fom dadada abra no se ya wo kasa no wototo bo ba sa fie ho no fie no wawari mu no se no omura samu ebo na ni kire me se mame mane nko me na ma na kasa e se na wunim se fie ho nya ade no akwa wumienu wo ho mame kan kire se wo fa oba di fode a unya sam di fode etinam di ka kire wo so kofa na kajetia ewom si obi ahia obi awokọ obefa so obehia ne dofo na mom ofo oba di foda unya asema di fode wo ba ko ka tire busuan so oba be ye ne ho ade wan fi wo mo ana pan na mjenu ba ye ekwa bi so kura busu ekwa kwa buo mo kwase a akanya mamre mu no kamfo mamre mu no wo buo mo kwase a etita ma wo to buo kwa park na so e ka fie na yade ho no etu ko fa li no na unim se yade ho dada na ne kwa wumienu enenti abrante se de wusi kan se
ekwa bi so no wasoma himfie pen wote ban himfie no 7 praduasa na min susu se oba betoto sa abo wi ekwanya wo fa so kasa ye no wa antwa yie enti atambidi a wudidi ye se 7 praduasa ho ye damfo abusua yade wo ho ebi wuro mo ho no enti obai ne hoto no abetua wade ni meka kire biase amansan nyina se abrante wo ba no gya no ache 7 praduasa ma no susumi na so kasa obi kura bodam amafo kofa no ene ne da se no odo ankasa wa abrante emu emali no a 7 praduasa kokrokro no a kebi kura ka meduru sei asem bi ni adanse ye twa bi didi adanse o efri se yeso oti abrante nka wo hospital wo kura no a na koma to ne fom eye masem odi akwam obi ba anya adwenim hawo enti obo pani sa yaresa na ye pede a se dia brewati akan no pa kobra biem 7 praduasa be kanya nsasem efri se dia ne ho akere no ne kan bi bua yanko 21st clinic na yanko sayade 21st clinic Kumasi we hwa overseas 0540 311 0540 311 yanko no mizo ne 5G meza eno no manfo dodo no ade ye aponto ne abadinto no yekọ mizo asukache a oba Sompa FM Sompa TV a ubegya ne dosopu na wato watchini fie Kens Hour watchini fie Kens Hour kan Japan akompre ko Japan ne koda no bekasa de obetumi ayodo obetumi aye ede aboa Ghana ene osurukokuro kwa manyuko no echini fie Kens Hour no nan ekopem ni nusia so Kens Hour sa ana dawu kwa da bia so DMB ni team no Dr. Mahmoud Bawumia o mampani abedi eche wono so ne nkorofo ba bekasa wo Sompa TV Sompa FM okọ Trawan TV a enkranza eni sunyane nyinanda dwumadi ekoso wo ho enya asem keto akra 0551931931 0551 931 0548 931 0548 931 hello. Good evening. Majo so bapa me ba so Osei na kontana samni bi na me so me frɛ akakakra yeti o minimum Osei ewo emrum ɛna minim ekwan a osi fa so ɛdɔ ne yere ewo mrum na me beto charger ewo ne ho minim lizi emru before 4 years ago minim omonti minim o madi agwa ache 4 years ago na me ba ho na mbete si yese lizi eyare and I'm besides yare day almost say I say high fever no say na o my den afa ho no mo so mo tu anamon bebre na afa ho na enkosi say am I say bra na bofom because this is 93.1 FM because I'm not here no bra ya bofom ni wuti kan nyina sa wo bra na wa sorry ni nipa bia so ontimi nya no ho see because they jankura you mienu nkura hello Fosu udi baby afrefre but I just from me obede me that free fade yenti obede Fosu na bacha pada se kam mo ban na kontana bono studio pa oh debi asubie ya subie sam do wa je be me yi anti eye mano onya ba na ko bidi we dina enkan o da de chede me bu sana chede mwa me bu fo ha be ma ni u dini ro hello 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 udi baby afrefre yabasre se ofra ma wo volume of TV set na radio no kofom ni ani komo e wo telephone no so sa no de ebeboa ama nyoma akonka ye pa hello udi baby afrefre Every time we did that. No ke yenti o. Papa ni de wa ya de ba ko. Se bi onu no e boda fo de sia.
wanya ade baako. Hello. Hello, Metunka. Udin baby afrefre. Kodi Aboagye ni Achimtunga. Okay. Sompa FM. Oforisuo no ma baso no tuma so amobo. Nyame tiase. Na mi se mi be na abrantie no mi se mi bi se mumu sa na ba koma mi se. Ayendi ani ye no board down no ocho ni so kanten. I was in the whole phone no dey super. Ana musa ni na to fun mi se. Na wo ye biani mani di. If I told musa ni se for me ye no ba. Okay. I will be say na yira na twene so se ka pen. Na wo kone ne koda usuro. Na onu aduane so ma odi. Na onu aduane ma di. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Medini mi kasa si serioso. Yenti o. Abanti in fact mujana ma yana anke de pa. Ya da ya. Mujana ma beni pia bonti an kam ya me squad o sisi ya. Oh, yeah, pass. I'm going to put my sibre. And from so on by beto ya so. Or no band of ma. Hello. Oforisuo be me. Yee. Papa na bibia boko de. Sompania ketu apantiu. Ye do bo de na se na so popo kwa bna. Omna samwa ablowati obia hu ye. Omo hu odin ete se twini bia me pese me bodi. Ye do ba de na se. We yo this year ba ko pani o SK Bolas. Obuase. Obuasia na me de ni wo. Oforisuo be ma. Yenka no krano engine ya be ma Osei. Yen na ba no yale na ba no enya pabo na ma yale na ba o. Eye cheche wo tete oba no. O de last me ka say ogwadi composo e bi ati wo. Okay. No, we virgin. One driver ni bi na etwo. E be ma no tete na ama awale driver and oba mtime na aso for dem ko be pio ni ku. Enti ni yen ya be ma no wo so tia nhie. Don mu kasa. What is the dia? One comment of a cabium. It's something about a yard or yard is here. No, and never one. Yeah, it's a map and how now what is to a bano and a man and Nezabeka say, you never know, Akumania, and you're soon yet. Yes, soon yet, Bakuka. Yeah, did no, or any ye, and you will see your heart. Both the same Seneco, where SK Bolas, Macamo. Hello. Hello, good evening. My just open Nipa Udi baby are free. From Charles Safari. You're from saying? Charles. Charles, you. What I Nikuno, my better know about Catano. Mr. Panka say you can see, you not pass a day. This is your sister or you see. When we internet, you have better than Banitana. Yes, I was saying, Yalba, and I'm not the first. Okay, we'll say I'm training and sister Yaraba. Hello. Udin baby afrefre. Bottom the scene at the Yenti o Simon. Sister no nursing broken heart. Okay. Broken heart the kind of bed and about the virgin. My first boyfriend no. Broken heart no die. Okay. Hello. Hello. Okay, yam for last caller. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Free my just open Nipa. Me kasa free at my Yeah, they are making a branch and say uncomfortable. Na uncle chop and share the friends no one can be man. Kiapon. And tell you. Kiapon. Okay. Anuti dear fast so ekoba no na anu odin papa wo say ya wo bibika brei atoto bo na mahwehwe na bobo awie e be da soso kosua de bo fom ne so de o yi e Asem o o say ya so wo bibika e wiase amansan nyina ntie no ye ma no sima be mienu bi na bia no bibika me wo gidie se ka ode okọ hospital ho ka Africa chobi bam kakra bia e de ne ta ne boso a ka be kama o say ya yetie o yo we de e pa ncho malaruma me di ato akakra be si me nua me blada omra samoaso se asem na me kan ye no
on patch ma asem de here kan say me nua makonta emu nua busia na asem na me kan ye no na mmom adaloma na enimadwem se me ka sa asem na enra mi amili penya asem a o kan ye anye mimi pe oban solution a omutene asem no te se odi dwa to aso omna samwa so me di dwa to se wan kasa yi man kasa yi efa omabusuan okay kwaku Oforisuo be ma amre nti ye be se abusua no begidie se abusua no nketo na wa hanom panifo ofie na obi a wo ba bia no se be o krae na abusua se de wo nua te ya obaye na so se be aboa na hawan se ne bon ye be se nipa ne nkwa ne ye hwe ababa wa no ya me na me hu ne picture in fact na odin ne ho fe yi nti obi a de panifo se eji obi a de ne yenye nse no na ye nua ba bi be kasai na ofa oba ne se be o ya na se usika sa o pese o kire sei ampa obema wabo modern yen ka so onye bi waye bi na so ochenti ya yenya che so a eti e besre abusua mo ofie ne abusua mo ha madaruma ma me upeja nse ye ya ka ne de beko efie na office na kwakasa abranti wonim de wono ma bi ho ahemfie no wose wote na ahemfie wote ahemfie a anu de na no de kwa na no de wo so ntia wo so oben ho te bi okoti asem eti ahemfie frama yes madaruma wa hu ekwa so obi abusua mo de obi abusua ma asem de wontim fa metra ba bi sa nanso anyaba waka sebe okoya sebe wasa bandachi madaruma enya me nkwa no de asi me so wo de asi nyina wa nyina so abusua mo ofie ma me wano yo mekato bo wate abusua wo fie ene abusua wo ha abrantie sebe if you on the mawo it is akoba sa asise no wabedwa atoye opam chew omamu debem emum ye nyina ye moa na akwala no oba no se de be ya se de obeba fie ne yesu enim kwan ye befa so a ene ye nko nyankopon ebedi achi Asem Mpe Nipa de wasem ba itu de madaroma mu koyi so nkrofo bi ewo efie madaroma on beka se mo mpren munsom sa ade ne se ya nsom ama afa kuma panta ekira enko madaroma nti we de madaroma mumfa dwatoa o de asime so e pa mo chew etili abusuafo nyina ni wiase nyina wo se ya wo se opa obi a chew nano epaye wankane ye enti Isaac wadawroma okwa na ade amampanifo kwan ye beba fie ye ya beba fie efri se ye ntamginafo ye hwe ma ne nsei This is 93.1 FM na bibia nkoso kama abirwatia Oforisuo be ma ye de esi ha ya baba wa na ofre ya ono se abrantie na bofom na baba wa ne nyamleka lota anka woni be ma ne be konka na busuafo no ko oni o machi 80546 883287 0546 883287 another 243 58 another 58 78 0243 58 5878 another 0452 095593 emu bia be frɛ bia no wo hawa fra ye na ye nje so ne yempe wo ha no no pomesi bre famofo so yancha ma Lydia Boanya ya no once ne ya hojo run about so e na ne shop e wonte no S5 fo nyina ya chia moja encha kese enkoma okay ye papa so a wo hwe moro nani na maye no so ye fa chia kese enkoma no wa ya ade pi na ye so de ekono the Word Prayer Ministry Botanical Gardens Tech Kwame Nkrumah su apom ho no ho na mo bompaye Apostle Alex a champion ono eye achi ye besre munya de kasa no the Word Prayer Ministry Tech Botanical Gardens Apostle Alex a champion ono na sabri aduru no so na sabri no odi nyame asem emu ohwam kropo twedi apo ye kokromotiw sa no bopo a enye yie eno ntino sa adasa ebekọ so ahemamu a agi so tie nyame asem na hina obetie na watensem de na watumi asakra wadwene agi se Apostle Alex Champion na no ene ensem wa nyame dia ma no wasoma no se wiye brem womra na wonfa afutuo ene nyamesom emfa emre adasa the Word Prayer Ministry Botanical Gardens ho ene wo bo wo mpaye eno nti Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye pagye yemu no na ye Alex a champion apostle memo akwaba ya eja bibia boko de eja na dum oni edini yepa amanfo di adanse amen sie kasa adanse pa de a ebitimi patriku abefa me fon yi so eno na ma amanfo hu nyamesu
ewo mu ene de nyame de adua wo mu eno nti no yeso de akwa de omafo 18